send this ka be emprensa kura na ama wo say kusi akura na so ama akura na wo fa ene ma ase hene e de me ba na ma nurse ni bi de na ko nkran bra minim ho hwe enti madam from this kan ko e de to so yensa no eno ko e na ona na ni ho no ko to ma mi nua na otete no ena oji scan no oji me number ti wana ma me ne frɛ me say na nya wo ba no na waka kira me bla mo say omunfa no mo bi nko akra na ya na wo send this scan na ede na me say me ba ene mama dan die me hu kwa me fa so am fo ka bi group mase ena me ba enti me ba na me ko frɛ me ko ma konta na me na me he fa na wu mi a me se fa me ba fa mu bi na ni kwa me fa so me nya me ba ya wo de me ba na kwa ko mu bi wo se an e ma se hene e na si am fa ma no fa no ko school na me ba be fa me ba me mu mi aba mo si bi nya ma na ntina ho no me di ntina wo timi do pe e de me ba no akwa mo obi e won kran fa ni pa na number kura ma na me frɛ no e musa na se akola no ne ho te se ana asem nkonko ho ba bi a na ni wo ba akola na wo so fa number na nyere e ma me enti wo so bi obi a mini ahoden me ba da chi me da ho a wo mu mbehwe me no wo ba be fa na kwa akwache obi na wo nkwaya akola we ansa mi be nya akola we mama ya wo akola we na me nsem 1000 kura ni me nsem san kire me mu wo ba no me na me tu wanyi se acha dia acha kura na wo hwe me nsa esesei enti me bi me ko St. Patrick's Hospital won mo kwa akọ obi e wo fen so enti me ko e no na me ablo bi ti ho no enti wo ti wo no e na me ne tu odidi nkoma na o se me na ya yiyo na ska kura me bi tu ya hospital be no e bi ni ho dinke ska na ga me de kwa akoma ni kwa na me de hwe na me de mama me bi tu ya o mbe no enti mi ti si abonti ame ko na o si mi nyina ho no ana o se me na sa wo eri nyi se ana se me se ana o se me nyama me nkyere kyero ha me o kwa atete mani nye de won fa nwale ana na na kyere ma ha na mpotete ye na oba ndi dwale ntine ni se ni nya nyini ya de ene ni pani bi ofie ho a omuni ni problem na oba na ye full start se free be busumi ni ko busumi si ane de mama na edin eni say na de pa obi kura odi adwuma bre ne samenya afi okwa awose le minister menye adwuma bibi anya me ya se woman didi ni siga bre ne se me mfanya mpabo ama ewo dwum ha se makoto toleda abetwetwe we oba ya wose onya anya adwuma me sesa ma no watimi de leda na akoma ni pa fufuro mama yes den pa na we nyina de yam yakura se wo ba oba wu anka ne ni ma si wa da chi ne banyina ye de be kire no eni awe man ho so anu afante ma ba ko no de ahene moto mu akoton adi me ayi ampa ba me hene ho na na metonte mama mere no we na da no ko ma kuru se me ko akosra obi Akoma enti sister ni hu mi anu abobire na mere ntema ni bi fira no na sister ho na tonte me ma no bo ni di sa ne bla ba ko ne tonte ma ne e de e de ma no mo ye we nyina na nka hwa me ba na nso amani da no nso mo sa wi akola na ko ton no na mo bi agiska wo ne ma ase hene ade mo pese mo mi bra mesu na adan oyiri no efri mu no niema no mo besesa no mo dan keys ana se wo dan key a wato se oba no oba wono me ma ne ba o ma me fie sa bla na adwuma ase so ntina me so me kwa akodi pa aba nti se ne nyoma bi sa ntima o de be fira ande ne nyina no wo o ma me ho ne dan safo nyina wo ma me ho no enti oba ne firi mu no ana wo mo start ya wo mo tonton sa ne o manyi ma na ne wo mo ho na de e wo ho no so ebusua no betwe ho manso se ye de hye wo wunti ye nkyene japade eno ma no kra de na me huna se me hu oba no ma na sa jame adwene fufuro enti mi sa se ni nyina de de me mu so mu mu fansi wona da cha kra ni nyina no mu de a kire ne se o maame ye de ne ni o mani wo nyina nkobasa oh mi diska kra mane no se na wo maame no na akra na wo disi wo twaloto oba na ba ma oba ona na ba wo twaloto wo kiosi ni ja wo timi twaloto o de bon no ko twafiri obi ho ni diska ma na ka cho so diska ma no na ba de ko twaloto o de madam fo na me diska ma no ne number wa ha wetimi di amount no wa frɛ no no wa bisa no ade wanti tete anyum na ne ya kan agwe na na eni be twaloto fa we na no wonim
enti wono kura timi ka se me hwa akora na mi obi a mi ni ahode ya me da ache ne ba ni ntini me hwa no me wa dance for enti se na ma ono ne ma na omu wo fie ho ni nyina ne ma no mu fie na me de ne ba boy one ne ba boy ne koye yi ni ntini me yiri ni nua mu nyina nkasa ni nua be ma na omu de akwara ne de e ko ba bi no omu nkasa no omu de akwara ne ko omu de no ko ankra nti amma me yile no bofu ti onu na eye na homete no ebi amati so discover so akwara no ni ho okay na omu de na tukwa na me se na me ne de minimum ho de wona omu te ben na da mini fringing girls na ate be ona akwara no so ni ona ne ko tena ya na se ne na ba no te he o fenso o mo fenso why na bo wa mane se sika wo de ba mabusua no se wo mo fa hwe janka ba no ona na de twaloto me wona mfofo ho mu disca na ko na besi dan na mfofo no mo ni se na ba no sika na de ko twaloto na enye wuwu sika no de ma na ba sanse first day me de 1.5 ma madam for ba ko friend boot so am fan ko mama me no o disca me ko ya de tia na ma me na sa friend me say scanner musika sa me 1.5 for ama wa de ache ma nkasa na me sa friend madam for no safo no de me ka so evitani na me sa de 700 na me say on fan ko enti won wo ko no duro na ma me no se wo jiska oni se boy na ye de afiri ni nchai no gina ho a wo buku ni lotu ana wa se iska wo de ben na kwan wo mu diska na fa so enti bia wo se bu ani ma se o ma ne akora ti madam for mama the number wa say okay wo ti ma fra no ne abisa no sa se ma make no se me boa sika no na wo de kwa ne san na wo twe bosome anatan bi on be fra se sika ni ho bia me do munya fra me akola no o ma me ni ho enti me pese bi be kura be kase bi e komodo ba me ade ya me ya so be kase wo se kwase a anya e bi twa makoma kola so enti me no onya fra me bi wo so kura na akola na ngasa wo fa ba ko Richard onso nye ya me so jefa Akoma no ne bi so ho ma me ma na otwe ni muru bi adabi wa na adwuma ba ne menye sika Akoma bi 2 million 3 million na me de ama o me se de obedi be wie no na masaye den enya foforo okay akoda no ba na be ma o be ma okay o ma mi wu ye mfie sei ni o ma mi wu ko mfie ni o ye oba ne ho ade omo ye de fo asantefo na omo ya asantefo tu ye ne ho ade wo ware no mfie sei ansa na wo frem o me ne tena bro 10 years okay ya de be ne ko no kafra o wo ye na chire ni ge na ngasa no ni obi o wa ahoden so ahun ti wo ye no operation enti me no me ka chire oba ne se on tu free be efie on Akoma ma metena be bia metena be me de me hu na de kura ha no da meto no ka chere me so ya na me se waso ye den waso de pa ne tu me na me ma de kura ntia me situ no wo so tu free he na metena be bia wote wo ma me mo busu efem ka chere so on tu free wo aga nyo na net fie ba ko me ne net no wo ye no ba obo ma me ho no ti me ka ya na wantu nti last me kura no me ona mo frame so me de ko a mass hospital and say me ko ani wa free enti madam fo ba ko okaka no ohumi se no wate ohumi ano so mi enkoja ne kumase ti yem bia me ja ne kumase na me wan say o de mamma ne afa ba bia me papa fie wo ohumi ana me da bi ade a wa ye de me ntia se no ba na e wa free ati nti wo nya sayansa wo free mo akra ni nya be 3 years be 3 years ansa na o free mo yetena se ye gi adwam oden na fe ye de bramo nti ba bia wo bia no na won so waka ye ho papa wo be hwe ne live e wo TV so a na eye Onua TV na fe Rabi 1 TV wo benya bi ahwe e wo ho Onua TV ene Rabi 1 TV channel so wo benya bi ahwe e wo ho sanso na mo hwe yen e wo social media no Facebook live Akoma 87.9 Akoma 87.9 Akoma FM Akoma
879 Akoma 879 enu nti bomodia na hye ne so emame na wa share bomodia na share so wo YouTuber na wo share so wo Facebook na wo share so wo TikTok nso a na ehwo nso wa bomodia na wa share ede amaye na fans of Akoma mu nsam edua na ba de atum o wo de atum wa wona tikọ de mu ode pa na wo de atum enu nti bomodia na ehye ewo ho bie na share so ena Maa Akos great family so edaho fans of Maa Akos ya there enei ya de atumu charity group foundation so ya de atu charity group foundation and also ya de atu Nikki Pizza fan club ene ya mamo update afenita de ne ho a ya beka ne ho asem kakra Nikki Pizza fan club anita breast cancer no ha ya ka ne ho asem a na ya de Nikki Pizza de so etwemu ho de mamo eda platform no so enu ntimo nkoso na mon share mayen sanso and a happy home minuaba abneje na happy home ho mon share emfa mayen na the information center wo kotwi afretia ya biem Big Love Radio ewo OPD Radio GH ewo UK Big Love Radio ewo Spain sanso na Free FM 97.5 manager dache hine won ma biem pa ewo Techimai Asopa online radio Asafo Pokusika Palace womo so ewo France make us say womo ebiemu pa enu nti ba bia wo bia wo so wa biemu no na wa ma yen ehunu first story Piwak natural day 3p garlic meshaba and afa grow fine mojadro wonom and aso asene awie ye de ebro yenko na ye ne yenua bema bi enkodi enkomo bema ye mo hawie yi mejo soma na pom te sen patwa nyame adom ba bia wo free patwa mi free Western Sahi Eduaboso district okay na Akoma FM patwa frame Augustine there Damte okay Augustine Damte awie ma wi dia ye boko fan se me wasem kakra na me de bedam yenko yitie patwa ma asem ni nyina ne se na me ne ma bi eye adwuma ne etokoko ti oboa me e ma me tu kwan na me tu kwan no me di machi eja no na me koye no emu ni ho na mo si wa frim ba wa frim no me so majapade akodi ni nchen na me frɛ abusuafo ne di tu omanim se ni se na na me ne ma no ewoye bet me ba ya no matu ho anamo up to now stay now ne ese omode ma me no me se enya nkan ene se me dia be damo no aha ye Akoma 87.9 FM Dante ma na wo si hwan na atwedie me pacho Mr. Aduyoboa oye hwan oye koko krachi den otwi wudi ye san kire mu biem yentie ne etie ne se na me ne na ye adwuma nti akwanya beda ho ese me ntu kwan Dubai ti me koye adwuma me ye adwuma me de misika nyina e ma no kwan be so na afa so de sika nyina ma no okay me kon na me ni bank account nti me ka so nko bi ma me bet okoye no omosi age se miamu me wo ho ansa na omo bie ti me se ane sen ebeye sade a onu mo emfa scanning to antia kupon ya do na me ba na ma beji misika no bet me ba ya no wa frim me de tu abusuafo na nim me no mo atwen saa up to now me nsanya nka misika na koko krache no na oye wodian wubusuani wadamfo brebo o papa damfo oye hwan me pa cha onye me busuani ena onye me papa damfo ye tie ne se na ma no pemasem ti oye adwuma na me susuani mu oye de adwuma oye koko adwuma to koko ti na me susuani mu ti minya ska no na me de ma no ena o se obeboa me na ma di atu kwan no ti me tu kwan no ena me ka kire ne se ono otokoko nti se me di ska no be to ho ne de on de on fa ska no enye koko adwuma no no on fa mfa so no ti yakopon ya ado na me ba be dura ne ma agi me sika no ti me be duru ya no wa frim me sika ne nso a me nsanya nkan ena me de aba no enti ekrobe so ena wutu kwakoye me ko Dubai uko Dubai uko di mfie sen wo Dubai me ko di mfie mienu e wo Dubai okay adwuma ban ena akoye ni Dubai ho pacho Dubai na me ye car wash
na me ye car wash adwuma na na afom kira yi se de na siti adwuma no Dubai ho no awia no ewo ho be se Ghana de times 2 enu mo na ye gina mu eye adwuma adwuma no so wo kwa woni di emu kom emu yaw enye ize man family laptop a man kan oyaw a me ko fa mu anka me yi ama man san nyina ahwe se abrabo no akontio no enafo ti me de ni abusuafo ne eye ne de mani nyu because me hwe bra ma ko bre papa ya ma ye ene adane boni ama me ne de mani nyu ho okay na wo ko no na woni msa de adwuma na nka akoye ne Dubai ho okay me ko no me agent ne ka kire me se me ko akoye security work but me ko ye me ko shia corona nti ye ko ba bia mo si corona nti omo mfa me ti me kura ba bia na me da na ho ayedin me ni na mo ana obi adawroma e na obo ami ami ko nya ka wash na me ye ka go shedwuma mo start breben ma pon breben ka wash no ye start anopa 7 ni upon 7 12 hours non stop unidi aden ho mra ne se wo kokoro ka me nidi ana enya sa but adwuma no wo ho ti uja se ko didi a boss no ompre enya bete ma enye bete enya nafo na muhwi a ede no yetua makasa na omutua ne mandle wenu yentua ne mantre wenu akwese commission work ukọ adwuma ni obenya ne achemu yenu Akoma FM company de emienu nso de baako ti na nafo ti miamu se menya ska no agisi obi achemi ska ansa na menya ska ti ska na menya no ma bobo no ekọ pem se bosum ni bewu yentua oka ti ni obenya ahye ho no eno ano no ti bosum nso na onya 1 cedi a eno ano no company ni entua oka na company ne fa mo accommodation and afei like mo yarea omo fa kano bibi omo fa kano ana we de ntisa man ye tie ne se company no accommodation de ode maye be se o yare a ode obeko hospital de ebi eni ho sa wo mu de ubotom sika na ode beko hospital enti ka wash na we ye no 2 years no me pacha enti sika ne sense papa na kokko krache no ehemfa no wofere pacha owo Western Jaboso district Corona ye free kuro bi sahi 290 Jaboso district one wo 290 pacha okay na ne ye friend sign wo ho me pacha man ye friend no Mr. Aduyo Boabet edin adodo na de friend no ne Ayoma ena wo mu din nim no e wo Dwaso 290 wo Jaboso 290 okay enti sika no wo ke kan bomu a sika wo de ebre yewra no eyesen me pacho ma sika na me de ma no ye 20,000 Ghana cedis 20,000 to sika 200 million pacho okay na sika na wo de bre no ubo wo bia ma no yeso mo ni dance ye ma me sa me de sika sei akoma kwaku na wa firi mu me pacho en dabi ni atie ni se ma no oye obi a osuro nyame eno ye obi nso a wo ye na ade ompese obi behu nti medis kan man no mankan wankan chiro bi abet ne yire no ena na enim se e pacho ne yire no ye friend sister adwamoa pacho ti ne yire na enim se misika won ni kunu ni wo bet sen scan dodoa ne de minti min kire se ni kunu no e ka kire no ndi minti min kire ekwan be so na wo fa so edi sika no ema kwaku a wanya ne ba bi kure koko krache wodi bomu bai ana wodi ne kakra na baaye e na akodu 20,000 okay ma scan man fa mo Akoma fa ne se bosume so an ye menya no me bobo ano a na me makwa sende na me dia ma no ti me sende a no atwera to ho no afra me o si me no afra me kwaku na so afra ne sen ma afra ofa yo ti o si kwaku ma atwera to ho sei me so me maka se ane mahu sanete wo ma meti ase
Pacho say. O maame otiase. Pacho maame tiase papa tiase. Wo nuanom ye sen. Me nuanom ye yensia bet me nu afiri me aka nan. Enan. Wo nyo maame ni. Na yase me nyim maame ni. Wo nyo papa ni. Me ji omu nyina di. Na ye dan. Ma na yate ne se ma no na opɛ ma asɛm ɛna ɔno nso ɛnam ne so na me di tu kwan no because me na me ye nu adwuma ti akwanya ne bɛda hɔ me ye tama me ye nu adwuma ne nyina ɔna na me di me sika ɛma no ma ne de to hɔ ɛkɔpem sɛ me nya sika no a me de kɔɔyɛ no nti na me ne ma ne de ne ye cross na adan sɛ wobɛtumi ne obi aye close but wontumi ne ne nye close wa sɛ wankasa wabusuafo like o maame a wɔwowɔ o papa o ba wiase ebesi den na wo obi aye close akyɛn wɔn mo ana problem bi ho ma problem ni ho me ne maame ne papa tem ɔmo dɔ me wɔn mmɛn o ɔmo bɛn me enti adan na wokɔ trust ɛyɛ wɔfa yo ɛdan wo maame ne papa na obusua ma ne yɛteɛ ne sɛ ma no abrɛ nyinaa wɔfrɛ me ɛma ma futuo tama me ne ye adwuma ni nyinaa sɛ me mama ni na hɔ nti me de no kura ye ba ko me de me wura hye ma ni mu sɛ daakye bi ɔbɛboa me ɛne ntra na ma me de me sika ɛfa ne so no okay Akoma FM wo hɔ no na wote sɛ wafrim ana wo ba Ghana me pa cho me wo hɔ na mo frɛ me sɛ wafrim wo mo na frɛ wo me pa cho me ma me frɛ me ɛna me nanfofoɔ nso ɛfrɛ me ti ɔmo frɛ me no me kura no ma yɛ worried yanko ɔmo frɛ me no ma yɛ worried because nhyehyɛ na me ne nhyehyɛ yɛ no abusuani nim ne yiri nim ti ɔmo ka sɛ ma na afiri me no me kura me kɔ adwuma me ntimi ɛnyɛ adwuma ɛna me sika na akɔdi ni hɔ no because me ne na anyɛ nhyehyɛ bia sɛ me ba sɛ ni sɛ Akoma FM me nim sɛ bia ɔde kɔto bank ana sɛ me ka sɛ ɔmfa nkɔ yɛ adwuma no ada sɛ ɔde kɔ yɛ adwuma no ti me wɔ hɔ nyinaa na me yam ɛhyehyɛ me na wo se ɔso ɔde sika ne kɔ yɛ di adwuma okay man ne deɛ no to koko okay ti me deɛ me ka kyerɛ ne sɛ satam no so na ho kyerɛ wɔ hɔ ti me ka kyerɛ ne sɛ ɔno deɛ ɔmfa sika no ɛnyɛ na adwuma na mfasoɔ no ɔmfa mfasoɔ no nti Nyankopɔn yɛ adom na me ba bedura na ma bɛgye me sika no sika botene no mfasoɔ no kra deɛ nka wo mpɛ dabi ɛna papa na wayɛ ma me ɔmfa na me ba ma bɛgye me sika na obɔ wabusuafo bi amaneɛ sɛ wodi sika brɛ ma ne deɛ manka nkyerɛ obia ɛkɔpem tam a ɔwu yɛ no ɛna meyi secret ni nyinaa kyerɛ mawofoɔ ti tam a me wɔ hɔ no mawofoɔ na na etu ho anamo ti ɔmo ka kyerɛ me sɛ agye sɛ mia mu me ba me ba ya no so up to now bibia ɛnkyerɛ sɛ ɔmo diska ne bɛma me because ɔmo se obia enim nhyehyɛ na me ne yɛ sɛ ada sɛ yɛ no korɛ ana sɛ ɛnyɛ no korɛ Akoma FM hello yeah abusia pani yam wa ha ba Akoma FM acho me joso yɛwura bi adi asɛm abɛda yɛ friend Augustine Damte na ɔkyerɛ sɛ otu kwan na otu kwan no na kyerɛ sɛ ɛyɛ munua a wafiri mu yi ɔno na ɔde ne sika ɛbrɛ no na ɔkora ɛma no na ofiri mu no awie yɛ na sɛ abusua mpɛ sɛ wɔn de ne sika yi ɛbɛma no yɛbisa sɛ anya bia no munua yo yɛ a wafiri mu ɔne mu di nkɔmmɔ bi sɛ bi a ɔde aberanteɛ bi ka na aberanteɛ bi sika wɔ ne hɔ acho me nia wu me bra ba ko nsɛm wanka bi sa mfa nkyerɛ no sɛ obi sika ɛwɔ no hɔ munua ɔyare da hɔ kakra sɛ wofiri mu anasɛ ɛyɛ atɔfowuo onya accident onya accident ko da ji ba be 3 weeks before ansana ofiri 3 weeks na okodi wɔ hospital hɔ no na ɛtesan na oyo bi a otumi kasa kakra anaso otori mumu kura wankasa biem kopim so ɔde toy no otumi kasa Akoma FM acho ai na owu ya na nya sɛn
You say you one away. Okay, afimu ani ani Achai. acha kakra na wonim sa Augustine Damte ya meka ne ho asɛm yi. Kwan bɛ so. Say in Pacho obi. Augustine Damte munim no. Maybe by the 3 weeks one and I'm free but the more by me channel. Akoma. Obaye na osedi amane bɛn na ɔde bɛto abusua ni mu. Catch them say omutu kwan na me bla na bo mo koye na no mo sembe musika e de man bla to na kansu nti omo aba ombe so what say ni bla na fi nti na me di ade nti no omba bisa me na me you na kure me na me di ade na e di ade no oman kire me say obi sika wo no wo akansu na na se bitisa nti de mi say e di 40 days na e ku bisa e kwani no Nadia, I will be one to be and so Nadia will be one. Hello. Let me not Casamity. I see a new film will be a Obianica, honestly, will be cut. Will be the bank note, or so nuclear only bank note. If a new tribune, and so buy our recommend to maybe be on an account of BBA, my man. Ndizo muka wono wa kantu ndi amumu maame ne wo maame ne nchen odo mu na me ka chi wo mu enti wo a wodi ade no kra no se be ma ne niemem ne sika e wo bange se wo to susuo se wo kra ne sika wo hene eno de wonim e ho baw ba ko nkra no kra wo kra be di adanse so ba na fa bibia nkyere busu no wo sie ne nka bibia na munuan wo ye japade bi wo si dan bi otoka bi wo ye japade bi ba mi ade o ye nyina me bi di ade a omode maame no bi nyina maame ne ma wa ti dan wo ba bi omo wo no ye di ama no wa to o ye o ya wa bubu ya ze na japade a me bi ade a me saka ye na ntuma pupa baako ene ya tade baako a ondi ma bi ade omo bi e wo me nchen no mu fi ni mi akwara bi bi ani abusiani bi a hori nyina wo ba no we de ebia na nya woni wonua ne netie but wo ye wonua yi de na brabo ne na setere mu kakra ma me misa se ejapade a wonua yi wo a wode afri mu no sha ne bre ono ankasa ne bre so adwuma a wo ye ebetumi akukuru sa ne ma ne nyina si ho ana ndaso bi na mantini ye sa wohwe wonua no na setere mu ne na adwuma a wo ye na compare ne japade a wo ye si ho a ne bre so sika no betumi aye sa japade no au eyo me se bi onye da bi o wona nyame ne neti ntimi na ba no so a tani ni so ntima o ne wo no wantima na bibia di amfa nkyere busua no na ne ntimi nkyere na chesese na abrantie ya ba ya ne dan nie ne ta chu ne ba ya ni sei ka omo ma aye ya de sei abrante na ya we sei te be kuma so wa me ni se wa me ni abusia de kuma be kuma so wo efemo yes ne le ba ya ho ka nyina no be kuma tia de a me de abusia no be ba na de nchomu bia me ya chemu atiro mo ya timira be me na hoka abrante ne be fa na fe ye hunu ba bi a suicide de body hunu ye ni problem ame papa ni ya ye be fra na fe ya sheda ye be hia no mate okay yera yo ya wanya ne ba bi kuro yi abrante yi e de ne hu nyina to ne so de ne bresika ka washi adwuma ye ne Dubai bre no na wafiri mu krata na so manka nkyero bi obi nya danseni na ewuo no asem ye de fa hene emu eden papa enye easy hwe se wo kai adwuma bre akobra ye awia kata ban ye bo wa pampam ema be ma wo kala nyina ahia na wusika na koye se ya wotu wa ya na de na ba otiri ma ne atia ne se
tambia me wife kura tumefo oya duane kura mini mitime dwene saa da kura anka me kofa me faduro kura enya me yira anka me numaduro no because me hwe wi a hyeme a misika kodi mu a omoya saa no a in fact mani abre meti ha nyina mani abre adomboni aba mitrimu a enye ize cause Dubai wi anya wi aketwa be gina na so 12 hours non stop unidi na koba ni se no mani abre pa timi kura me ya ma yusanka me ko bodua enam awia na ahyeme no timi kasa me ko bodua media me kasa ne onim skani hu bi ana se man wo di skani bi aye japade na busuani bi anane yiri bi anane ba bi aso mu kura ana odi misika ni bi amane ba amana di kura nipa kura no duani benya no na me yiri kasa kire me sa se media me fa mra ha na ya kan wie na ne be kwa kwesi no na fe metu ana amawa ne matu senior wodi bi de ayi ko Auguste asem ne de areho na ko de wodi bi de so wonim se wusika ne wodi o media man we be ka say be hian media me see bia senior wodi bi de wono wonim se wusika na aba no na yo de ma wo modie se abusuafo na ama mani abre se abusuan yo so anka nkire wo mo se minim ne sa e wo ne ho nti o mo mfa ma ma ne yire ne de yawe se de na hu se na yire yawe se me ba me kwa ne yire ne ho ne yire ne ka kire me se ede tama ma ne be nya accident no no mo ko dwabo so hospital nti o ka kire me ba o ka kire me se ni kunu na ka kire ne se me ye ni papa na misika bedi no ba according to ne yire no wan o ka kire me se ni kunu na kan ska dodo no akwa di ni ho no wa be ma ne ka kire se wudi sika nti ne yire ne de yawe o yawe yanhwe wo kasa wo kan se wo wayire me yema hyeme me wayire wo free Dubai ba yenya sen me free Dubai ba ye last week na me nya month na nya man na wonya bosome bosome me pa cho ba ya na benya oba ne wa no ana na me ne oba na ete Jesus Christ wo yire so kura wa nyina ani ma ni atia ne se wan se me kan se ma no me ne na nanti ache timi tama me ne nanti ni nyina minya misika na me di amano no de ato ho wo yire nim se na wo sandi sika ma yo me yire yawe wujidi me jidi wo yire yawe me se na wo di sika ma yo na wo yire bu anfu so wo oh ne bu anfu wo ma sen ma wo ba ku wo yire bu anfu dabi se wo krokro sa mu aduane di esa ma ne da ma ene wanya ba papa na wabusuafo nso se omo wo ho na wodi sika akom obi na ho aba asem ade na omo ye ode na omo ka omo ne ye towards okay man ye tie ne se tambia ma wofo no omo frɛ me etumrifo se ne asi no me de menya abotre tambia omo frɛ me etumifo but ahyase ne de omo bu fu me because say me ni obi ye deal say na mama obi ahu no omo bu fu me but omo di akire na omo se me ya dan kura sia wie ntime de menya abotre na hwe ni abusuafo ne beye ma yenhwa de sika na wode bre ye wrei kwan ba so na ofa so de ba na wo records e wo ho a ye betumi ahwe so ahu ne sampa wodi 20,000 ebre no me pacho Dubai ho no se ukọ send this car ukọ bank ansa na wakọ send nti na me wo bank ya me send this car ti abre bia me ko send this car me de me krata akwa no ma send ya ma me so me wo ho no sa sem no ma no kro ti as no waka kire me se me tu kwan ana me ko ba bi kura na me send mi ska na me wo me documents bi anytime bia me fan to ho ba bibia betimi asi nti wo bi wa ha me ebi wa ha me wo receipt edi adan me pa cha ya mo fa Ismail ya fa receipt ni nyina nguso eno na edi adanse ya kire Pastor Julius asemi na sana ara ho se na on se anwe atiefo be blemu
abrante na mama ade esio unim say ye won panimfu bi wa abrabom a ofa oseba ofa osenu aketo ofa osedofo bi a onya obeboa wo enti bi wo a otufu wa abrabom ehyew nkura ehyew den enti ebe ma wo de woni nyina abeto so say papa yi se me de me homa ni na mtie na futu a ebeboa ma abrabom enti say we abrante be enye se bi wonya busua ni enye eyiri ni manni na mum obenya papa no ma wahyimu se openeja chi ni yie nipa nso a ope oda chi mama o bo modern a ya na nso pese o man hu modern bo a wo bo na ma adi adanse se afutu ode ma no fa ene atene a ode ma onyina no fa enti eno na aye abrante sa na me sure se papa iti ase a ake be hu se boni bi ni papa no tirim se bia opese ofa abrante sika na emom esen na aba enti afutu ni adesua di ma nyina enti ma omode receipt na gu so na aboya ma yetimi anya evidence ahodo a ewo mu a yebetumi ade atoto so because receipt ne pe ene betumi ade ananse se ampa ne wokin aye no kura anana no kura ena ma ne yire no kura confirm se ampa se ni kunu se odiska bre no na mu amount no pe wonim enti se we wo receipt a ebetumi aboye okay ma okay enti wo betumi aba Facebook live and for YouTube TikTok nso wo betumi abehwe bi ewo ho wonua TV live and Rabi One TV nso ye live enu nti bomodia na ebra na ebehwe bi hwan ne friend edu yabo a beneficiary baby I want me huni ye papa bad me bisa o hwan ne edu yabo a me pa choma na me ne ye adwuma na me di misika esi ne so no ewo ha no yo ayoma yo no yo na your friend edu yabo okay enti Pastor Julius yanre edu yabo amount no 1461 amount I think the exchange rate so na ewo ho no so 146990 exchange rate no so na ewo ho no enti pastor ma yenhwe de aguma ni moyi receipt ni nyina ni me pacha ni nyina ni pacha enti papa ye one enti me pacha bra Facebook live YouTube Akoma 879 YouTube Facebook Akoma 87.9 bra na behwe for evidence sake enti na ma you show all this receipt said ye be ya wa hu tie wa wo hwe no obehu say abrante no wo genuine case a kire say or evidence am power discuss and yes bia wa wunti and wo ba be ka asem ato no so bia or the thousand be na abre na wa wunti wo ba be twantro all the receipts are here and you do so confirm and everything is clear into Facebook live YouTube live never hear bia wo dwom e na wutie yen wo dia no wo do phone no o phone ye yam ne bi e na ade ato radio e na wutie wunti ye be kind one by one amount yes ne ya bobo ntim pa cho ba bia wo bia either so be fa phone no wa bobo and na be fa pen ye ya na wo tworo na wo so aka bom Pastor Julius first one no 1461 yemmo 1461 aduyabo a eno no de bre no okay dia to sum yenu 1358 first one ma yenhwe 1461 dia to sum yenu 1358 okay na ba konso 1345 na yakobiem okay when so yeah 3100 3100 3100 and away yeah 7214 7214.05 na yako the toso where yeah 2 where you saying 2790.54 yeah na fe yako 3075 into baba na 3075.59 3075.59 yanya saying
20,344.18. Exactly. Sana production team. That's one more working and one munyaye. It's not just one who cried your worker 20,000. A bro, so that's so. Sep, I am a Osaniska point we are that. That's what I'm saying. So I accumulate here. Sir, it means to say, it's something very sad. To work for 200 million in our days. Enye easy. Dubai area. Ghana there times 2. Oh my God. Timika Riana Majina Moa. Moya Mesano, Mira Hopa. I thought that be crana, yes, Minfa Druenum. Oh, yes. Because Enye is a man. Oh, yeah, me bag Ghana, and I'm searching in a master and Kwa. Me searching in a because Dubai Riana easy. Obia wako Dubai, Ubisa no Beka Chiro. Yansu baby a year man ye generia 24/7. Unidi. Enye easy. Date nyina so. Date our Sunday second na 2nd August 2020 ebin so aye 26/6/2021 ebin so 3rd/6 2021 26 January, February, March, 26 March 2021, 1st May 2021. Oh my God! Just a data what this Sunday seconding in Napita. Nina, I was so. Enti owo receipt ye dia dance, mama. Say enti obano me pa chow monfre yo ne yere maye. Ya free yo yere na me say the banner afa. I think sir. I think also Kojomo. Okay, I think say Ojom Kra na Akoma FM Media General de Kwachiri. Dia obete. Me de bia me tie esre. Ebia na onkuta dwombone ma yemfa ne sa. Let's give her the benefit of the ebia onkuta dwombone. Bia bribi soronku bi wo bia onu kunu ntamti ne bia twitwitwitwe de ho. Yetena se ne ne ka enti ase be yadwuma. Me de me dan se ono ankasa agye atomu se abrante ascend ne kunu sika. Which is a clear evidence. Now, some word no use in Kwakra say, Nyame Adam or Betias if you say, so if the receipts are provided up. Now, so you say, Abrantas and Ukrusika, after Chinebe and Umima, and to say, wouldn't say, so Onim said, Abrantas and Ukrusika, that can be different. Cabet is also we and Abrante Becas was sending scout. Where do you wouldn't even time and now could just say, Abrantas and Ukrusika, and to say, who could not from a wouldn't so could the Abrante can be amount to now and the Unim, and Naminswa and Charlie or the receipt in our stress amount of all can and power send because how do you remember Uncle Baby as on Sunday, baby, we make my apprentice details in the account details. So it means, well, I am passing was send or Sunday and Suma, a be a one on coding a winning in our so. So it means, I'm be a one receiver says when you say and receive what ma won't even have details in from. So it means, receipt kuta a brand thing in our it has been released to a be a boa and when when you're the baby corn 18 the year. Between Achrayen, say Bia, Nisika, because I had so pass one more the year bribi, and now bang and I said, Nabe, the year bribi. I think the benefit of doubt said, over to me, Ma meaning kan umrebi. Yes. Okay. 3p ne yere no ai on kan umrebi. 3p garlic mixture amansanja tumu edrono no. Ewo ene garlic ahyemu emma ye de wo ne garlic na ye 3p garlic mixture. Vitamins ne minerals ne de enei ebusu pa enunti squeeze bar me pacha omonfa squeeze bar no ento so emma me na ebisi immune system papa wo pressure no e wo soro wo coffee chira wo te yawo na wo sugar no e wo soro wa yakase dodo stroke anase asthma me pacha wo dwo so ntentem ni titru anajo na wo fu na ye kapu pastor ye wunya eye 3p garlic mixture obomodi akoje wo dia e beboa opadu akajeremo ayi wo hawo no amane nyina e dia firi onya apomuden de eye pa Anuti Obamodi adwani etre Daniel ba Mr. Colinak Apidan ene Angelo so benya 3p garlic mixture no ebi name no friend 0248 92 8824 0248 92 8824 Nema wonsa enka 3p garlic mixture no so ebi ya the second story ebetwa so e de amamo Rock Clinic Limited we want the Pakum capsules aba
pakum no de eye dura eje maaje mema ma se ade no bebe yedu sesi ano mema ye mrema so aye mre nemum eye pakum no de nyina ya kagina mu se nemu agro enyarewa nsansa ni nyinara rokman pakum betimi aboa adu akagina mu ama sa nyarewa ni nyina afi ho na ono ukuna na ono yiri hia mpam a modi mpam agro mu ni age Enuti mawansanka pakum capsules no ebi na Genicure 442 emano Genicure on say achesa na na kwa wadedi na 3 points no de bia na kwa ba no sere uti se nioma koyie na enu na ma omani ku mo pia fu nti se ade na chesa be ma no tu yi akoma na ma onwene ba bia na ven capsules nso de wodwonso na wote ya wa yase wo oba be ma wodwonso ntentem ni titru anajo be ma wo prostrate no me so we nya ven capsules na medfagen de ebuama moja de afusani ye nipadua ni mo otu osejo wi fa na amro mokosi from da na dwa wuntumi na arthritis mo amoye adwumaden agudi from ma ne meme mo adro no ne ade aba no o abedwa eye medfagen capsules akwakra ne abrewa no mo okọ jogging rocket ye wo Kumasi Alaba Abu station ye ni siko house ene di enhwan mu no frɛ 0248 88 5040 0248 88 5040 na Emma wonsa enka Rocket Clinic Limited na edre yi ebi bemena ma ye bese ya to aso mate ye ne abusia ni nyina behia mate oba no beka ho bi ma mpacho na mate obre enye bregu mate why enu nti twen ye enimu na obenya boduane de duane de media no kura ye why se o manfa ba bia no kura da na nto de ya na eduane de menya bodu eni eduade obi so ebre na ma bre no me ma na nye kwa eduade obi so ma me dem se ayile so pa so a anya beka akoma mu nsema bedwa fo nsa na de akoma fm beka ama abrante na akoma to de mti duane de dem se enya de se benya ba so fi se nyame be na dom ede ne sika ama no na afi me ji ma me di se ma me we wonya nipa bonefo eye den a sika ni nyina ye de receipt ni che na wa de be den ebe ma enti uni problem kra why abedu ha no de ade be e wadom na wonsa atimi akọ sika na brand so anya kwa cause be ma wakọ ye adwuma ma wonsa ti nyina kuku de na se enya de ketwa aha enti nyame be wadom na aba ha no de bibia be fine why patchomate be fine okay enu ti ya the second story na beto so ya the Anita Shem na fe ya the second story aba videos no wa Pastor Julius Mom say last week obebo me kakra last week and about last 2 weeks last 2 weeks and I Anita story no Anita the na breast tumor onya breast tumor oba ya na in fact na ya reho sem studio ha no in fact obi di kan ba ya na yatwa no fo e ma eno atiefo boa ya ma yetumi ya hwadwena Anita story no boa yen e ma yetumi educating crofo e wo breast tumor ne breast cancer ne san yoma ni nyina no kwasem se atiefo enso boa yen enso enwie peyo omo boa yen enwie peyo update all se si apa ne se Anita nyame adoma sa sika oba be kan wan ma sa ente sa akura se sie kura ye kasai scan ahodo watwa ene labs ahodo wakọ ni ade ma sika ka ya bono sanya enya de obeka ye no kura enti no kwasem ne se ya sesi etwa yani a adane madwendwen ye twa abeyi wadwendwen ma minim pressure da osoma na me de meji atiefu di se omunya ye muda every day one a ye share adwuma omunya ye muda enti minim ye se Anita nso de omunya ye mu ne se enti minim se ombeboa yen am yetumi aye Anita ye labs ni na ma ye keke kompempen so se ye betwa no fo no enti omu mani no ni ade akosi se ye bentini anya correct date ni time a se omu twa ebeboa na sika wo sesi ya no abuziafo anya de se ebeboa minim se yo na enhyenkran na enhyenkran ma abrochefo ni bebe ka cha se ye kumu a anka we ko metwa ma na yenye no ready cash anioma be na ye ano so yansu kra ye wo ye ho adwendwen yenye ana entesa ma ana entesa I think say one more share video ni one hwe bia media from fanto so ma ye mo wole Anita video no na omo enhwe ye ma update ni na mo wole say da bia omo say ampana na bia baby say akwakodu no eno tesa anu aye den mo ba ye no na me sa hwe se de no fo na si aye no na se no still Marco bibi free mu nyina ya bo Okoda hospital Anita what hospital say
Maa Akos busi wa Anita ben no neka wo ya je wo to adana wo buy na ye hu say ebon no like I started ebon and come no wo call ye no okay we bet me about Facebook live na other hospital no ya geneto oba Friday and ye say enka aba eno kwa sa Friday no okọ hospital okọ en ya geneto about Thursday na obeji is cancel na Thursday no in fact about Tuesday ana ye ka so nkona Thursday omra because na doctors na so be hwe Thursday to about Thursday no pa no and ye hu say enka aba ana dem tie no kwa no mo geneto ho na mo start say mo man treatment enti over Facebook live YouTube live when you TV ni Rabbi Wana we mu say on the hospital for noche omo geneto ho Anita would the nothing work on Fanoche. 3 days. Would the 3 days work on Fanoche? Treatment by any other mark on Fanoche. Mamma, that's it. Now, I want to say maybe pin off from. And so, any money tissue na memrem enti yenuri in fact say ya bokabro 10,000 Ghana cedis yenuru baby a asan we dey me peso yenuru baby a na ma ko ni mo ja na we say enra mema na ka dey doctor ka che wo say dey ato no dey ato dey Jessica. Good. Asma doctor catch yes. Doctor say Jessica. Ani kasa kasema me na me so kasa na etwa. Anita kana. Na so sa bra yi de aha yemfo bi kra metena ha 3 days. Dabi yenye bi da. Ato apenten. Doctor catch kasa na che say how. Osi ya Jessica ato sika. Because the adru ne dia. Asa the ayeri na kwa de na emogo. Na de emogo Pastor Julius. Emogo. Cancer o. And cancer na sister Hetty say hwe cancer enye sika fie bia o obi wa obeba no bo wa na watwa wie na we dia ye ne ye kohwe treatment ye kwa ye ho na ama ye kohwe o se no dia ye nya nwie ye na enye sika keto na sese ye di wuram nam se bo ene Yesu fremo ye se Yesu fremo doctor Ye doctor just me sign ba ho biem o doc we dia ayi oba unia ba me kan say me ma ho biem but doctor just me sign ba just e ko ye wi ani asala ni na ma number no 0599 305 202 0599 305 202 0245 29 43 07 0245 29 43 07 0599 305 202 0599 305 202 and 0245 29 43 07 0245 29 43 07 ma men kasem we bia na NGO bi e obabi a o tie ma baby adru no enye sika keto asa na no ayi asori mu ahwa mebo mudi na no metime ba bi na asori bi frɛ me no mo ka che me se ma akona mesiye ye hwɛ na no ayi Anita cancer ne we ni bi enti eboaboa ye ho aba ne me ne me pese ma ba bo sorry ni ba o mu tie ye ma me pese ye nuru ba bia enti o mu every organization bi ama me Kristo nti meka se usuro urade a se ye kremoni se ye bosonsumni se o ye Kristo se usuro urade a be aduma ye ngia baba we nkwa efi se de ye betumi aye se abadwafo ma akodi ye na mu aka wo so de se NGO bi obabi UK Canada ani ade Germany se se de ne kipizza fo ye ma enu akiri no unse be last week na last week omo sign boaboa wo mo ho de omo sign nya ya omo de ba eko no omo de 1000 and sa de ya ma me ni kita na frame and o de 1000 assign be car de na omo ayada no so they are really helping. It's just a fan club but they are really helping other organizations na aka no mo NGOs for momoye ebetu aba say enye Ghana ha kra na mo amanone ebi mu free UK be ye bi pem and yes su fremo mon sign emra meboayen
mo samra be boye chairman and vice chairman mo nyina mo ne mo kuofo no nkasa Ghana fo mo tukua mo abrocha mo atete akuakuo mo ne akuofo no enkasa mo mra me boye me so yemu na ababa wo yentumi enhwe ne yade na papa na yesi e beka asem bi man na oba ye na enra ye first story no was na ne yire enya ba no okwa akwhwe na danfo bi wo hospital to okwa na maame pani bi at hospital ho na osu no bi sa na maame adan ena o se ebo yeyi yen na nso sika me di betua na mayi me ba no free hospital no eno ni asem enti wo no ni sika na odi kwa akoyi na danfo no se ni nua so no odi maame no to oti odi maame na maame ne ka kire ne say wo yire pa wo onya bi aba na say obenya bi eno ene ma na yire ne nyinsan no ano onyem no ansay etumi gina ya se wo baba ko tina okan no to makoma so metwero to ho se e beka do ye ho asem hwede ede ma no ko ni ba na ma doye de bia won se metrans ameka me ye mu bi asohwe ma me nim wo adoye awo ye menim na me pia menim so fosa ye mu bi asohwe ye personal life e testimony ma nti ye tra nya se ye tra kan de no na nya se bia ye kan ye bi papa na ye bi o trust ni okura yi sika more than 30 million ye no ye na abonte ma office o mo e ba officer na we yi sika 5 million we yi 10 million eno nka ho enti ye nim ye no ni ye free munti na ye admonish say monso momra e ma meboaye enti chairman fo any organization bi e don bia wo da wo ma bia e no mo nkasa na madawo ma adru bunu mu Marco the Bible said the oya adoye no or the femerade na the hia demu no onu nyame de be ma no enti se wo ye obi adoye na wo de femerade o ka kwanhia otumi ye ufrim ebi tumi poli na ye nan gisi ye kotwa ebi tumi ba ebi bakra tumi nam kwan ho na ka bono no da baabi enso adoye na wo be ye na that time nyame tumi hwe wo maso e de wo mokọ e de wo mo ba na nse emergency mete ho afide na mera ho enipa kwa na ekoba enso onyankopon hu mobo kakra na wo de ba ye no na nyame hu bobo bosumi ni nyina hu nti wo ho nka wo banyare bibia nto no wo ka se de nti adoye na wo be ye no adoye na wo e wo nsam na wo de ma no enne ma mi suya ni tate a wo su wo se wo be pepa na nim ni suo nyame wo nhiraw wo be hiraw enti mesraw fa wo de ebra ma ko fa number ni tuja biem 0599 305 202 0599 305 202 0245 29 43 07 0245 29 43 07 ani oba sorry ejina ho kakra na yatumi yahwefo ebia nani de din kanea oba hwe yenye nani de din kanea yede no eba we ka ho a de toso emiensa no na yede no ko hospital no yehunu se dia ono we enya dia nya de ye bayira abre wa jo se de ko boss no se pasra nya no enti hwe enufo no ba ko na ti se yi we dia show aso ba aso nafu aso wanyam ne nofo no ba ko pe no ne aya beto na furu so no eye ba ko ne dia ketekete se media yi se first no otumi kura bobo bibi sha ha na ye na balance e pa cha wo dia wa bra free guy ye de ne ba wa bra ba se ba be he ontimi fam to mago kura hye ba ko we mu na ne ba ko imepe enyepe dabi possible ontimi se de se ayi ne ho enye possible ayi ne ho ena form anita transe na atwi akonya ne ba wako hu doctor mpredudu wasen asembe na doctor aka kire wo ma bra wanim kakra na okasa ne ma wa men ayi na ye ntumenti won kaye ade na doctor aka kire wo doctor say de edu no adruska wa hwe mpredudu wasen pese me hu ya me atiefo mpredudu a wako hospital wako shia doctor woko ade no wo mo ye wo nufu no mo examine wo mo ye wo de bo ho nkomo ni nyina fa kire me mene metiefo ni ahwefo pacho mekwa odi kan ka kiro se bia na ye obusaw na ma ka chen se bia o me breast
to Obama rock what I no I saw gloves. Akoma FM. We are admin city. To the come and make a labs 2. And I know or some make or catch him some quiet labs again. And I'm a cocoa here. The end ram the command no. And I'm Busani say. Dog says Yano, but me away in a really dear. And no one no one. No catch them say. The Adrian dear. And this ika. If it's a broken or the river, find him a baby man, sana. It does see a bitcha. And I say, Yincha. Say, pay necessary. Yes, you're I send him so pie. As soon as pie, me for hospital be drew fin and down and so pie. To a man you make from movement is a tembia ma co. Ma, Manco Dressia, mint and nipple. See, I say my payaka home. Now, I didn't free mobile. Yes, sir. I didn't a free mobile. And you may be a free mobile. And never make catch a brand say. The order is in the Caban for bleeding train floor. Oh, for a tragedy free. Oh, chat and your money improvement because it's a new floor. I know this will transfer a moja to me. To me, I would try and no one can sabbat. You say your mother will draw one of them crack. Doctor and Renra catch and send me to me and call my bedrooms or catch him to me now. Not your shouldn't. You're not draw banner, you're got to tomorrow. But I'm a hospital. And you're not making something like your drag. As so pain, so no more de my war. It's none of draw banner or my yakoto to my war. No. But your ma, Moko told me, and we name the dean. Israel, some sitting now or Hokama. And see a drobia, your better, your tro. Dear Doctor Bagia, na your tro, your topini. Na ya tro nti ye wo ni nyina e wo ho e hye me bag ni nsema fama anopay producer de ni nyina amame na mesesen ye no ebi ani wa ye less papa 500 400 that ni ma na brochefu kwara omo frɛ wa omo confirm say e ka de mu bebo bi na omo ho no sɛ nya omo na tuya but e ka aya na sanyo ma no omo bo ho no enti omo frɛ omo say ezof mo ya de na nyame be hira mo na edio de ka kese na ma e ka yes re yetiefo all over the world mo companies were duma mutie ye mo asafo market mutie ye electrical shop for ni ade boutique for mo ayen 1000 na obenya 2,000, 100, 200, 500, 50 cities, 10 cities. Oh, dear, Momoyan, Namon Sandy be my and I am fancy. A free day of Bahabesi and then Nadidimu, Ninsumu, Nena be say, Yana, ye take charge because I am going to say, dear mammy, railway. And say, ye niema wodi kan catcher ye first kasam ne ho na mehwa adwendwen da me so a ene me catcher nsa kakra bi a yenya bia no ka ye de ma no na yenso ye ho adwe papa yenso ye wabusua ye adwendwen obi de beto ye so a ho adwendwen ne so tinka de yenya no na ke de ama na nka wodi asema catcher ye kra sesen mako wose enti mu yimi mu ja me ene mi ko wo na me ka sa mo ba hwemi a ko se awie ye ko se awie ko se awie ya akra na ekura ye no papa enso ma ye mi se atie fo be ye ameti ase ya kan ni so mo doctor me doctor bi o na doctor dey ma agise mi sufre no na doctor ene ne yere esan eboa yem biem entisa emfa oba ye no said ye de kire ye no pacha me hu se o de flash ba ko biem na fe mo fa second story no emra na ye nto aso Marco no for ho asem de ye ka no for ho asem a na mesre mema obi a metua bi mema no nom no for no mo no for de ehia ma wo nti mema no obi a metua bi ye wia ema no so oba bi ekuta no for oba bia so baba betua bi ye nua na ebre no nti mema ntua ntua me pamochew wonam ha fa ha na fabra na wo bre mesre no ye nyimfiri ho ma no why mama me share me my Maa Akos story na en share obi nkran me Hannah or Virginia na of friend me na o ka che me say
ɔyɛ donation bi na ɔfrɛ no ɔka kyerɛ me sɛ ɔyɛ obi ɔyɛ adɔyɛ paa na ɔba ni ɔbae nti ɔba Ghana ɔbɛse konkon ɔkɔ no ɛna ohun sɛ akwala bi nam kwan ho timi sɛ akwala na sɛ nkɔkɔ school no wankɔ busa no na ɔsɛ ne maame ni bi ne papa ni bi ɛna odi akwala no chi kɔ fie ɛkɔhwɛ akwala no maame na ne maame ka situation a ɛwɔ hɔ ɛna ɔka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo nkonko saa time na so no ɔbɔbɔ ho ɔsɛ kɔ back ɛna ɔde ne number ma ɔmo sɛ ɔmo abo akwala no mfa no kɔ school no nkɔ busa ɛho ne ɔma ne bibia sa akwala so bɛkɔ school dia ɔno so ɔbɛhwɛ akwala no ama akwala no ayɛwe nti ɔkɔɔyɛ no akyi no na ɔno na ɔmo nya number mfa frɛ ɔmo gye ne nua foforɔ number na de frɛ maame no tɔmo de frɛ ma hana no na ɔpɛki yɛ na ɔsɛ emi kwa mire fees ma anka me a ɛna obusebusa school fees ne bibia na okoko tua yɛ ɛna ne nua baako so obusa sɛ na ɔno so ɔpɛ so ɔyɛ den na ɔso ɔno so pɛ so osua adwuma maame no sende wɔ mu sika de ahwɛ wɔ mu ade abesi ada ɔfrɛ me ɔka sɛ kɔ no kora ma frɛ ni amaka ne nti ɔbɛsen afrɛ wɔ mu na obusa ɔmo sɛ ɔmkɔto adwuma sɛ ɛdeɛ bɛ na aka ɛnɛma bɛ na ɔnyɛ na wɔnsan sɛ ne sika mfa ma ɔmo na ma adanse no odi kyerɛ na ɔsɛ ne ma akɔ school hɔ ma yɛ ka so approach obi school principal onyini paketwa ba ne baba ya aduru sam pempenso emema no so bi mo du kyese otimi se nyame apege ne ma de mo gyina yi a na o ka kyerɛ me opeso kyese adoye na wo ye no ena de na kwakuru sam pempenso na menim se eyampa nso na me hye we mu bi hu se bi obeka se bi abrochi wo ntia but owo akoma pa bi a wo de ye adoye nti ebia eno ɛna ama nyame ɛdina ba bedum pempenso wadu no ɔne me maame Felicia mo nti nyame nhyira wɔ mo na obia nso mo de sɛ obeye bi ya bo number ni biom na 0599 305 202 0599 305 202 0245 29 43 07 0245 29 43 07 na yaka wo yawie no mum yɛmfa Esther update no ento aso preko na yɛntwa yɛ homra ma Esther nyame adom yahwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ deɛ ntina me frɛ NGO foɔ no yahwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ aboa yɛn ama nyame adom sɛ Esther yɛ setting up ya ha dan ama no ama ne sika a ɔde kwa kodi dwa ɛna 2 years no ɛna koto school mu nti me fanso ya setting up aye bibia ama nyame adom no ma ɛkɔ de aka sɛ yɛn ebe monitor nti ma yɛ sɛ mene sɔfo same yɛbɛkɔ hɔ na ya kwa hwɛ de nneɛma ɛkɔ nti sesede for now nyame adom mommo nti Esther de yɛne na awi a ya setting up ama nyame adom sɛ asomdwe aba ɛwɔ nneɛma kakra brand no dide no nneɛma ne nyinaa ɛne video yɛ no yɛde ni nyinaa ama na sɛ ya han dan ama no yɛde akra no panin kakra no kɔ school ɛna ya pɛ bi di ama no yɛbisa ne business ya wo pɛso yɛ na ɔno aka yɛ no yɛde sika nyinaa ama no sɛ ɔmfa nkɔhyɛ nti nyame adom mɔmmoa nti setting up me pa chaw se o di sika ba na ebi ho na me huni ti wo betimi afre nipa no ya na doso ma ti nya obia na me hu no aya God bless you Akoma enti se wonte wo dia just alert ma ye hu se bia me de bia bo wo na ma se awoda wase yɛda wase mama no problem bia nti odi so nya de se na opese wo te nkase bia anase wo hu sa obi ko ho na opese confirm sa ba frema obe ma message so me fa ya nya bo apa yo message ne doso nti mama yen hye na ɛna obi akakra so hia ma nti yɛda obia yɛntumi bo ebi kra the 5 cities ba ko bo de me fa say ode 100 million ba 50 million ba no wa mo de ode 5 cities ba ka say wa yiyiyi mu ono so de ni hia nti ya ye free ye mu ni ya de nyina mu de Nyankopɔn nhyira ma obi bia enhyira wadoyem nyame emfa emma obi bia ma ebi mu nso ye senka every month bia no ombeyi bi ade aboa no nti sɛ ɔmo de ba Esther na making ombeyi ska month bia ade aboa ni na sɛ ɔmo de ba na the same number na so a sabeka ama ye be pushi ade ama eya ne ye pese ye hunu bibia mu san sɛ ye hunu mu a ɔmo nyusu sika ne yi but wo hunu sɛ maako Pastor Julius na na evangelist aframe discover ya mamia ohun ni yusuo ya ni sem ya na emma no ehia enye bibia ntia ya ni sem a omo yusu ni ye ye hunu a
mobile ne basa me enshama se moti ase na mobile ne sa pepe pa ma ye twa ye ho aba ye ba ye the second story e beto aso ibedam yanko acho ma se mi nyina ne se na me ni ma bi eye adwuma ne etokoko ti oboa me e ma mi tu kwan na me tu kwan no me di machi eja no na me koye no emu ni ho na mo si wo frim ba wa frim no me so majapade akwa di ne nchen na me frɛ abusuafo ne di tu omanim se ni se na na me ne ma no ewoye Akoma me ba ya no matu ho anamo up to now stay now yes omode ma me no me se enya nkan ene se me dia be damo no ye Akoma 87.9 FM Dante ma na wusi hwan na atwedie me pacho Mr. Aduyoboa oye hwan oye koko krachi den otwi wudi ye san kire mu biem yentie ne etie ne se na me ni na ye adwuma nti akwanya be da ho ese mi ntu kwan Dubai ti me kwaye adwuma me ye adwuma me di misika nyina e ma no kon be so na fa so di sika ni ma no okay me kon na me ni bank account nti me ka so nko bi mu ame bet okwaye no omosi agise miamu me wo ho ansa na omo bie ti me sia na sen ebeye sade a onu mo enfirst scanning to ontia kupon ya aduna me ba na ma beji mi sika no bet me ba ya no wa frim me de to abusuafo na nim me no ma atwe saa up to now me sanya nka me sika na koko krache no na oye wodian wubusuani wadamfo brebo o papa damfo oye hwan me pa cho onye me busuani ena onye me papa damfo ye tie ne se na ma no pe masem ti oye adwuma na me suso ni mu oye di adwuma oye koko adwuma to koko ti na me suso ni mu ti minya scan na me de ma no ena o se obeboa me na ma di atu kwan no ti me tu kwan no ena me ka kire ni se onu otokoko nti se me di scan be tu ho ni de on the first scan no enye koko adwuma no no on fa so no ti yakopon ya adona me ba be dura ni ma ji me sika no ti me be duru ye no wa frim misika ne nso a mensanya nkan ena me de aba no enti ekuro be so ena wutu kwakoye me ko Dubai uko Dubai uko di fie sen wo Dubai me ko di fie mienu e wo Dubai okay adwuma ban ena akoye ni Dubai ho pacho Dubai na me ye car wash na me ye car wash adwuma na na afom kire nse de na siti adwuma no Dubai ho no awia no e wo ho bese Ghana de times 2 enu mo na ye gina mu eye adwuma adwuma no so wo kwa wuni di emu kom emu yaw enye ize man fa mi laptop a man kan oyaw a mu ko fa mu anka me ya ma se nyina ahwe se abrabo akwantio no enafo ti me de ni abusuafo ni eye ne de mani nyu because me hwe bra ma ko bre papa ya ma ye na adani boni ama me ne de mani nyu ho okay na wo ko no na woni se de adwuma na nka akoye ni Dubai ho okay me ko no me agent ni ka kire me se me kwa akoye security work but me kwa ye mi ko shia corona nti ye ko ba bia mo si corona nti omo mfame ti me kura ba bia na me da me ho ayedin mini na mo na obi adawroma ena obo ami ami konya ka wash na me ye ka go shejuma mo start breben mo pon breben ka wash ni ye start anopa 7 ni upon 7 12 hours non stop uni di aden ho mra ne se wo kokoro ka me didi ana enye sa but adwuma no wo ho ti ja se ko didi a boss no ompre enye bete ma enye bete enye nafo na muhia ede no ye tua makasa na omutua ne mandle
when you enter monthly when you acquire commission work uko adwuma ni obenyane achemu Akoma FM company de emi so de baako ti na na afọ ti mi amu se menye ska no agise obi achemi ska ansa na menye ska ti se ska na menya no ma bo ano ekọ pem se bosum ni bewu yentua oka ti ni obenya ahye ohunu enu ano no ti bosum su na onya 1 cedi a enu ano no company ni entua oka na company ne fa mo accommodation and afei like mo yarea or mo fa kano bibi or mo fa kano ana we dey ntisa ma ne atiane say company no accommodation dey the maye they say o yare a odo be ko hospital there ebi eni ho sa o mu di obotom sika na odo be ko hospital enti ka wash na we ye no 2 years no me patwa enti sika ne sense papa na kokko krache no ehemfa no wofre patwa owo Western Jaboso district Corona ye free krobi 290 Jaboso district one wo 290 patwa okay na ne ye friend sign wo ho me patwa man ye friend no Mr. Aduyo Boabet edin adodo na de friend no ni Akoma ena wo mu din nim no e wo dwaso 290 Jaboso 290 okay enti sika no wo keka bomu a sika wo de ebre yewra no eyesen me patwa ma scanner me de manu ye 20,000 Ghana cedis 20,000 to sika 200 million patwa okay na sika na wo de so awutie no enra yenua ba Elizabeth Atipo mebo patwa me kai wo de ne pa yene no edi enkomo na yensa aka doctor ohunu evangelist doctor ewa homane so hello me mo ho yo me pacho na pomwe yo me pacho wunim Elizabeth Akoma FM Elizabeth Atipo ai wuni mo no edi a wasa bisa Elizabeth wasa agba etu ase wuni mo no ana Atipo ye ni di na wa Lizzy wa ya hwan me pacho Lizzy wanya wo yere na ba to wane ka se me pacho Maa Akos ni Akoma FM ye di nka fra wo dada ya frau ene wakasa de mi bi say Elizabeth onya wo yere hello evangelist doctor Elizabeth nya yere Lizzy ninu ni wadon nkomo kire de ba bi o hia wo na won kan se ne yere de Elizabeth pacho ne yere ne me so ka kire mo o hia me wakasoa me ne yere me one me aya wedding ba say wa wale ma menu ni o mo tinte one wa wo san menu wo enkura ni di de san Freda Atipo na princess Atipo me pacho wa kai no me no bia wo sa de but nya yere no Baby obia wo sa me no obia wo sa but enya wo yere no say baby Lizzy me pacho ka we ye hye wo aka bosum ye no why na de hye wo Nicodemus Atipo na de hye me Nicodemus Atipo na de hye wa sorry be mu International Trinity Gospel Church so for be na shira so Pastor Taylor nyame shira wo mogu awade no pacho dabi Nico mama hey mama no ti ho no hye nkawa ne gina ho no kuma ti na nsia kese da wo kuma ti na nsia kese da me pacho se mu be bisa ma sama me yi anu adi sebi asumdwe be ba dia banka wa ne se no ho no me nyame o fa be 4 years ni o se da o on se da o se mu be frame na ye din komo bi eri fa so be ba dia but if days of enkawa me frau around the make na body me framo eno me respect the program the pa but enkawa ne so di no akula se ne nsia kese wo bi sane se ho na yi nkawa ne tini eno mo bi sama se fofo ne nya no jina so se mi bisa wo se wo yere bisa wo se da bi wono so anu a wo ba ye no wo se wo nyai na wade enti na wo ka wa hye no nkawa bisa se da be na do share okay
Elizabeth kawan ba na ri sawari ke wale dia shame na wo mu na eyawo na je wo mu nta wo mu amitumi yi to mama mi sia so na mo tra mo so enye do niko adie esie boye mu na yentie mama mi pa so mi si ntuma go hata bonten na wa na asibi mi sa wasem papa na minyai ka wa na asem papa no wo manum na mi bisa wo me se adie esie because wa ba se wa hyene ka wa kwaye na ye fro no na wo mienu wagya ye kwotena ma mienu so enu ne ye pese hu no kura wo mu asem papa no be me na ma nchemu kaka na mi hu no kura wo unu bibi aje so na kire me no fi ho no bezo mama no fi ho no me hu ya ode wo me mu nti bibi anya me hu ya ode wo no mu nti de ye be kan tie se be adwuma ye nka enya ware asem me ti se o se de me ba ne ba ho se me hwe me ma se ya no ayenka ya ode ben you ben obey de wafamu because enu wo ban na wo ka no doctor wan kan ya wo no de wafamu o ya wa wo de na famu no kan ye ma ye wo da so ho enti na re ti ri ya wari ni onu ku ni ti na wa nyo ku ni he oh enu me fa so me se me nkasala bibi o ba ya yo chire me en enu dia wa kan ti ma yare nsemo me nka enu awodi a wa kan ye wo so wo bi a wo kọ bible school aba no akọfa ba wa akọfa ne na nyem enu de na se ho asesa ba na wa ye ne ho ade ana ma me ti se ben oba ka tro se wo ho adwene ni tim ni ba ho adwene ne wo ni tim a oba wo ye ne bobra ma ne ye won kan kire me ntimi nim entira me se ka kire me wo ka kire wo ko ni se wo adwene ni tim ne ba ho adwene ne wo ni tim o ni fa wa adwene e be ka ma adwene ho a ye tena oba wo hu ma ne ye enu ye bra na mo ware ye ana monta motete kakra na ma ne kasa sa sasa monta na ma ye no ho de awi na me to dro wo ka mu e no ji sa wo de na ma me hwe ma me pa cho me me nka se o ma ti so ti me hwe me ma e na me pe nka ho se me nya ware o ti me hu na ma ko no one na me su me hu na ko no serious but mo pa cho mo nka na me hwe me ma so de ampa be don fa no mre me se bo no ho na ya hwe ye nka awara so me nka me pa cho mami bisa sembi bema wo ya tribe ben okay me pacho erefo samu wade a na mu jayi a amamre kwan no kwa be na mo fa so ja wade yadi eye process na asomo de abetna wani mu no wode akokot yawo wode akokot wode ye fa court asem ni entwa ento me bisa se erefo mo ya oba ho ade na mu jayi no a process ben na mo fam na mu di jayi eye process nti me fam because eye court aware nti me process no so 4 years papa process no nya nwie 4 good years mame me se me good process no so papa me say mo separate ye no enya sen me pacho wo emuro mira won say why me ba why nyame dwuma da so ahunu wobi a why nyame wobi a why nyame dwuma da na Kristo wate wo mu na onni ye bi a wo beda na die ba me ye hunu se nyame dwuma na ye ne papa ana na wo nya ne papa. Let me tell you the truth. Ekwan ya wo fa so ne me kasa no won se wobi a why nyame dwuma nukure eye no hobufuo mame me ni yesemu eno me dunyankopon me ni ni asemu eye no hobufuo anu ti ya me eye no hobufuo eye ni nkomo ye oba no de woka ye no ye nyi ni omira enye so odidi na asam ba ina che se obeka ya na ya no mi nsa ba wale me mama hwe me ya mama ye ni na wo tina wo mechi mo ma ye because me kwati ampeni ego mi nkata ego kan ha ga breko ego mi tu ye tako na mo kan ha ga breko Dabi nyame nipa I'm talking from pain so nyame nipa denka ye denka peace yo peace akotra me tia konso na me kokko safi na me yawi na di fen kole me nkole enyi me di na dawo so na wo ma yi yame now see and you are not calling on radio to talk. How tell you? Man, I don't want ono na tete wo mo. Wotumi gina wo hwe nkoda no mo ye no. Sesebia so wo ye kwase ampani. Mama Akos me ma no onhwe me ma. E wo se me no na te me ma wo me nchen a odidi o mo bedi bi. O
so sense yo ma omo si wo niema okay me bia ntumi ye no obebo me yak sakasa obo me ama me bo fo mani mu ina papa ye na me ba pani bi sansa osomasi wabo be ma me se na ko ss wonu dia me di ye na me dia wie school na obebo me ma me akun na wodi na da me so kra no me pese me yi wodi na bibi ntia asema me ba ma ko pa ka cha no me ba bia nye no ana ne man omo ko ss omo me ansa na onim de omo di ya nso omo ko onim ba bi omo school mpo wo me yi first one de ne press atam na aware ne wo ho me enu na ewo no onim ba bi omo school mpo wo hello Mommy, what you know, the open door. What's it? You open no beka che me me bisa wa wunya to buase enchire me. Me pese me tie me wale ni pie. Me wale ni pie. Never. O me yi nka wa no. Me hwa de en kasa. Mommy, me wale ni pie. Papa me nya wade ma 4 years se wonware ni bia mu a enchire me bisa se ewefo kwan be so na mofa so guma wade 4 years ni. Ade na wonkogu no ma wono so sa be ma bi hia no na obewa no ono so nko ware enti ti o ti hono awari gonti no ti hono na papa emisa me question say awari gonti no ti hono me say 4 years me pa che wo ma me bisa say wo ni ba na ti ana anya oni ba na ti e ani bi I am last na say because wono so wodi na court awade mo ko sensan bibia e wo ho enti say wo nya no a wo si da kokofa be ma no obi ka cha ne se wa boy gaman enti mi bi sasa anya bia no wo ni ba na tie ananya one ba na tie mama me say wo ni ba na tie na sanya one ba na tie mama o ti hono opede de no pe wo ba na tie ana sanya one ba na tie yi me question na no mama opede wo ho de no ba na tie enti we na wo preach Nicholas sabi nyankola na ya hia wa ha no asema ye no kana sabi etasu mu nyansa ewo mu woni oba aware na mu ware ye na enima ba ku meni mensati awoye ani ye busa se woni na jaya ma oni nipa nche obi ona sabi welum bi ana mo so mo ya asofo mo gu asofo dwuma ni ma se na o mo gu o mo abrabo ana o mo busuafo ni ma se nyame efi say won timi ni sofo sa kwa wo so me kan che say wo sofo hweka satan tan o kan ha na wo jira ni pen so o tete o ma e dia afutu ade be mo aso dem hweka satan tan o kan ha say wo hie obi say obuofo ire a wo so ni oni no hen ho so ni mo asase nipa bi sua kasa ne ntete ma yeku mo nipa be producer friend bi am friend bi na kasa no kra bible kanya mi say wo ke jira wo kanya na ade o be ka kira ade o be ka kira wo producer mo fere biem na o mama yi ano because o ti for bi bansi wo say enkofo ama mienu enfie nan ni wo jana si wo na mo ma mienu so na de bi atodwa ono so no afọ chi sesi anka wo nya amane se ma ne fa na chi ane be ma bi tia ko nya problem ye ka o say eno de enya wasema na oba aware go ana say oba de oba go 4 years na di jama wa enfie nan 4 years ni ya ko process adi ba mamre mpora 4 years na just a process best in the process mo nyanko wie ya adi awaya di bimo but me ye hu ba na ye wa and you ma wa ye ekwan because a man you trust wo mo hello tell that man to stop insulting me onya ni tan tell me tell him to stop insulting me onya ni tan tell me tell him niko obia ni watem we are only telling you to do the right thing. Oh, no one has insulted you. No one has insulted you. We are only telling you to do the right thing. So come and divorce your wife and go and do whatever you want to do. You can't be a pastor and behave like this. You can never be a pastor and behave like this. So no one has insulted you, but we are rather telling you to come and do the right thing. You can't handle somebody's daughter like this. You can never handle somebody's daughter like this. Because somebody's daughter like this. Your woman se be yo da e wadi nyankopon ene unkata Where hello where hello me yo da na me see opeten sika na sasa na wubisa so opesen me pa cho wo 4 years ni wo sande o mani sika Atipo Dr. Atipo Dr. Abuafu hello Dr. Abuafu Dr. Abuafu yo ye di ni pa ma dwuma de ye bunti me fusa hello doctor
Hello. Yay. Let me say about 4 years in the Obano Warreno. What's Sandra Musica? Doctor. Why? Mabu for near new Ninkomo. The Pachamunin Ninkomo, we are now Yanino Atuaso. Where your doctor, pastor? Doctor Mapemwa. Yeah. Your doctor, no broke 2 bucks a year. I know. Was I a soft to where evangelist, doctor, pastor, Nicodemus Atipo. Yo bako ya mompaye na hwa asofufuo num bi de yebekwa kudu heaven kwan na no na heaven gate ni safo no ehye moto ma yira ya hwa ye hu tibako Dr. Grofa aba ye ba besua ade kituwa bi na last week ye besua ade fa ahokeka ho udware wi na ho titi ho na ye koya edue no an ma bi send voice note e de bae enti na Ishmael bebo ama ye nyina atie ti de ka kire wa ne se we obia udware wie na ho keka wo a mesre wo hwegro fa kira kwan wo ho na do nsa hye obotom aya wo isika ma obi na wo dwi ho hwegro fa mojedoro nanom wo ho a wo didi na opose wani mesre wo hwegro fa mojedoro nanom ne ye be ma efese Ishmael abo voice note no na afi ya to ankomodie ni so enti gi number we ye bo voice note wi a ne ato aso 0244 59 65 32. Okay. And fire will pass. So you think for my young construction and crowd your shame on me or you remember and start. And my answer to your question is my camera. My camera. Ne manu wa na ado omuko school ohunu. Odu omo ba ya no na wo mu wo mfie san. Odu omo ba ya no tie. From 2000 no corona back in 4 years. Baby, I will Mr. Fashion Yamu. Be catch me. So Yarina. So person mention me now. Our process is before court to be. Or so my information after the clean to make a national air. And we will be young Kasa. We can say about what we Juma Balit. And my issue go ever. There be me so catch me. O share it you go home. Mira. Nabisha office na mino kasano. Ni robono. Ezo bifuru. Eno na ni kasasa, ni tabone. Anga. Megimeta ko international school ya boko ko saito, se ni so for say, eno so aka. Wankasa ne so for say o wasana won fasika mind ya ho kire na man ni akra ne free saito no. Na me ka to make a repeat ni bi dia ya sendo. Betumi dodo ye hia sa ne ma ni nyina. What's sika ma? Atade ma school fees. Just say niema ntina fe na ama ne ho kire no. Na ema no yi akra no na mami mi sa wei. Die ntina wodi to ema no ma ne so. Ma me ni bibi. Debi. Obey why Abrana no hu. Okache ni so wo ma ni. We can no want to move and obey me. You do hospital, you know a topic. Start from the area, me clinic and come and be a man and come and I'm then you make man to make a Doctor Afen Waba from
na ɔbɛkyerɛkyerɛ yɛ nsɛm mu nanso so ɛbrɛ ne nti yɛne ne di nkɔmmɔ ne yɛn invite no ne yɛne na abɛ studio ha sɛ na da no tuo bɛto Dr. Grofine papa wa na abɛyɛ me sɛ yie ɛno ne hia ɛno ti ne nso te ha nti deɛ ɔsɛ kɔ so no bɛkɔ so first saa de te nti yɛma Ishmael mo voice note no ɛnɛ deɛ nkasa nkyɛ koraa na yɛato nkɔmmɔ no obi adanse a ɔnom Grofine ayama no ɛne yɛbɔ no. Hello doctor, good evening. Baje fe me comfort. Me kasa free for junction. Miss Grofine. Oba TV so na woka. Obi an ho akeka no for so many years. Can ye den. Non ko pe binto. Now from last 2 years to now me no ka say. Enu ni mpanya enu e dia fa me vein emu hospital labs amako. Metwitwa me nua mo de ma me hospital ni bi nyina send na me di ahokeka no de me honam ye no na video me de no so be sande o just today Tuesday na me zon to Grofine ni bi memo edu ono se mama na eto bi brain me num awia ne ba ko no na ntia ahokeka ni bi so me num Grofine Tuesday no doctor me num Grofine anopa no awia me num enyumire ni am se mani kata me hwe me time na abo 8 me phone da me nche ene me tie mani na ye quarter to anopa 8 man ti mania ana adwono do so fama medwenzo bi nti Grofine die me first time mama no bi na no ase o mobile chi ka ne ba chi me ma fie fu nyina da obi atobi obi wase ne ho keka ne pa madanse a me di nti o ka ma ho keka no ye ne ho keka ne pa wo onko tobi no no na de me ho ekeka me no de me ho ye no na video on my phone so me de no so be send no ama wa hwe na sesi a me num Grofine no for ND week ni kra de me ho na ni nyina asaaye me de no so be send no me da senyame nhira mo na mo koso ma eduro ni nkomu saa na ye nom na me de nyanum nwi. Okay, doctor. Mako. We be sika kum ya jine kwa kwa nu. Grofine ko duro no se hia obi a ne ho keka no a wo. Sadete. Timre bia ye se hu se wo ti hu. Wo dware wie na wo ti hu a yare. Na Mako saa no ma ye nya free no ma miensam. De di kan ye nya free ye mojam. Polycythemia vera na chiso moja na emu ayedu. Anase omoja no asai na intimi mpie ene fe bilirubin no ahwe ya ededwan disbebro nti omo hwe omo hepatitis no mutati omo ho pa nti onum Grofine magedrona ebebo na yi saa bilirubin ni nyina afiri omojam de to so biem ye nya free ya adwene friend formication na chese wo hormones no ekofom nti onum Grofine magedrona a eboa ema saa hormones ni nyina balance se de be ya ema wonti hu nti wo hwa saa ho keka no ana entati awie onso nkroso awie wo no wo be hwa ye maame no mpanyimfo no ene nya saa ayi no emre om hormones ne ekofom no om nko om menopause no ekofa saa no ma ne ba ye num Grofine magedro na bibia enye fine esa infections fitime bi infections wura mu a edi saa problem de brew ye ekire wa ne se bibi awura ni padua num a ni padua ne mpe na wo ka kire wo se wako a wontime nko enti hwe Grofine magedro nanom se de be ya ahoka no ebeko obi so ha wodidi wi anu wo pose nani obi pose nani saa be si ye wade be fe lectins a ewo nuanim eno na enuane no ebo ho ban wa bra ehefom se de be ya ensei ne Yakobon nim se ye bedi saa nuane nti wodi no ma bi so ahye nuane num monosaccharide polysaccharide afra saa nuane no se de be ya lectins no ema ye nipadua num nti wonya mankani na awsensene ne hunu ne gu a aduane no ana de be sei ahoeka no na wo sei no no eno nti ne de monosaccharide polysaccharide afra Grofine magedro no eno nti na wo nom ya na ahoeka wo so a neko nti yemfa Grofine yedro ne ye no no yenye number no ne yenkyere ba bia obenya duro ne bi ato 0244 59 65 32 0244 59 65 32 moja bi yare egu ahoro bebri ti wo ho na wo ani so brew ma akoko hwe Grofine magedro no wo adwuma wo awia so wo Ghana ha na awia ne se de esi bono misram anoden yemfa Grofine magedro ne ye no no
uye adwuma wo gya ho a mesrɛ no grow from agedro no wakoma ebo periperi a mesrɛ hwe grow from agedro no wakoma bo peria ma ne koduru mne sɛ wo yam timi hyewa na ekɔbɔne no grow from agedro no unsa na una ye otitiriti ya emfa grow from agedro no ni agro waposo ye o ya besrɛ no grow from agedro no na nkɔ edura na adwuna wontimi na ayayare no grow from agedro no infections unu grow from agedro no ni nyina bɛkɔ nyame adom ye nuama no menstrual disorders ye no grow from agedro no de emfie du na emaye de emfie num na emaye ene ababedro ye no grow from agedro no na de etoso bi ma meta ka ne pa yi pa ne atenka no atenka de pa feeling to mo atenka tikwa wahwe ade no grow from agedro no se de be bibia be fine. The number ni echo be abenya do ni bi ato. Grow fine. 0244 59 65 32 0244 59 65 32. Ya mi adu Ashanti region had pharmacy shop, herbal shop bia be rebia obenya grow farm ye dro no. Ya kasa so wa car say di to andro no. Car di share wa tobi. Car no amuso betimi atu adro ni bi aton, car ni wholesale. Na wo ndi Kumasi and Ashanti region na won kran ya mesro ko Kanshi drug lane Kingswalk heba obenya bi Tinatek na Naboache Hello Seba Angel heba NR pass obenya bi asama fo nyina ko Ekus pharmacy wo asama main station wa obenya bi ato kaso afo ko dependable na Trap of Judah obenya go fan mo jedro ni bi ato na Naboache e wotema obenya bi uko Albert Sam ubenya bi wo ato bosi fo nyina ko smart heba suhum uko NS pharmacy ubenya bi ato achim oda enko Tumasi drugstore ubenya bi aguna sredro oda kwa no ubenya bi ko foria fo nyina ko Gapsin pharmacy uko Gapsin ho ubenya bi enko ko fo nyina mesra mo ko Hillside pharmacy ana anti Akoma ubenya bi sunyan fo mo ko Cap heba Muze ena green light umenya grow fine bi ato takwafo nyina ko owas emre nti takra de AA mensa okoha obenya bi ato ena boachi ansa so wo Cape Coast obenya grow fine bi ato emre nti gi number no na bibia ho a wa frame ma kire ba bia obenya bi ato 0244 59 65 32 0244 59 65 32 ma kwa se pastor se oba form afi no aka is we doctor so to want to oba na ye doctor sem anhwe ya ebekoso ma ko so anim de ye ma enya akesesem sanity to bre ho ahia na nyina ba be hia o ma ho so a obekofo shewa nyameka obia ho dasene yebeseshia Dr. Grofine and our turning kan bomodia nema wonsa enka Grofine emojadro no ebi but the person is for points na me kan te papa no se things wrong hey no bibi hanana Baba no won sha banuma mi ensa dawo osuna banuma mi ensa da why there? You about 60 years you. The Panisau. The back of the moment you say, Juma, you come and say, Juma. Asumdue ntini ya wa doctor. Enye ni gidigidi mu enanya ni eyi mu eya asumdue so ahono. Enti no onsa asamu ba wenya ba no yen ne wudi nkomo. Tina wasa wunya ntobwase na ye ne wudi nkomo. Yase wo fa anwanse na ho abufu a wo biri wukuro. Se wa hono. Enti doctor I say my yemisa niko enkoda na the last time I wo bro muska na ye daben. Hello. Yeah, me disasa entie wo ho utie ho akomodidie no enkomatwi mi nkototen de me bisa say dey twa to kra wo ba wo mani sika ya da ben the last 2 is number 2.5 okay 2.5 last 2 weeks nti me pese ye nsihye nkwala me hwe ho awore de wo court e be ka wo court nti be process ho me pamucho se de papa me si ye me no wo fa ubekwa ko yejuma bano dia beto dia ni mabanu medie ne abanu ma yi woni denti amama ni yesa ni anu pa so me pa betu ya kasa ka kire me ya ka kire denti amama ni yesa ni ebra na mene no wo no
Basika tempo na mentumi ntobi. Metwi me ho no, me be clinic ni bako okumase ho. And another achievement. Me no bre, but yenya osisi na me hwe me ma no. Eti mami hu no, edie na no oba ne de yewo a, wo nchen no na wadwuma mpokra enkoyie. No, me on say wada Roma o make bibi say wo. Say the my hija nyina no aye bufuni yawo tie e se me. Ampa. On say no say 4 years ni me nje na da. Wasi ebi oho a wo de sika ne ba but wo de beba kra na agisi obi ama ne na wo di pakro ne wo kasa ansa na wo send bi eba eno ano no ebecha no abu obi ama ne no pakro na fro ansa na wo sa send bi on say wo kasa no e me on say wo kasa na o kasa from meba me so ban no ku a wo yi mami ntie ni kodie suku a no yi no wasisa wo bemma enkoda ne sika kra no agise ebia wabo obi ama ne no nipa kra na frɛ na watu fua na fe wakoma ba fam no asande ne kakra eno no 5 months kra na wo fi wo mu biem no kra ma mi sabi obe jumaji se ko MTN na ko print statement yen ko print statement of MTN na yen se number of times amatanisha so 4 years ni me nyana he TV no body the 43 and can from because TV no boy come me the young kase we dey say dia bo do say me the young kase ma ba kan no kra no so kan no kra dey dia fa no obey on say wo kasa no na wo say wo free wa bra bomu no wetumi ebie clinics be me no but oba ne so enu aye ne di komo no wo say wo hia wo no na kapre na abotom wo ono na support wa sika no de ma sika no de ono na hwe wa wo so hwe ne be sen me hwe ne pa before say wa na me ne ma me mu na na busha Niko sanet here doctor na me nya no kure wa hono enya no kure ba bia nya no kure mame o mame ni me nkomo sa na odimi kokota ejina kota sa na oye obey on share woda like say wo ho akire wo na oboa wo mami se onu si ti hoto ni me hwe me bada ame ba na dia pete si hwe mo amesi ngai no ni he duda on hwe me da ja so we me maru ni ba bi om ko school SS doctor asumdwem why se tie bia aware no ne ekoso wo mu bia eno de abetwam se mugu process no so amode divorce fine but enkura no de eyemu mienu moma eno ti say ye be concentrate on enkura no ne ahwani a fa so a mo be hwe wo mo ama wo mo so anya ba bia gina enti ye be sign ni wedding komo biem ya minshira o ha oba amen na wo se de wani akua momra wani aye din ya wo tutugu mu yi awade mo ware mfie sen efie sen na mo de ware woni no ware mfie sen me hu no 14 years ni 14 years bi ubi bi a wo ye no awade animu no na ye kama wo de wo ye bibia correct papa me de me ono no na be ye 4 years ono ne sa be so na chi eno se ono aye yo na me ne te no e bia wo kwakwachajo obi se wo ye adwuma ma no wo beji ne 10 million e bia na ye be ye 2 million na maka cho se wo ye nyame ni pentiti so nti no ofi me ncha na wo kwanya obi obo anso onji sesika na sesika nso anye sika papa aba no ma bari sadi fo no ma ha adwe ma ware na so mo ka ho bi ne gu ye me man body omo ho ka bia me ma mienu akwa ss oni ba bia school mpo wo na omo di awi wa ma ko ho ma nkura na enya bia ni da me so me bo na busuafo so betena me ncha mo so na omo aye yi me mi say oboa wabusi oboa na busiafo question am bi sound say wa mo akonhoma mankra na ani bi da wa nyi scan so omansam da oyi bi mom Pastor Julius Montranse mama na omra ya ne Niko enhia na fe ye hwe enkura no Pastor Julius Akwaba na na ku Akwaba Evangelist Akwaba na na yira Akwaba Pastor Julius you can share first case no Augustine Damte Augustine Damte ya chair tie for Pele Michian ma Augustine Damte story no very na me hwe say
Dubai for bi omo ne adi ko na me ka se bi betum kura afra ba ne no madu ma sa Dubai konto na ya na me no ade a me ye adi ya okaka na me pese me mama me benefit of doubt say ebia na onim ade ne de wo mpote ena ebia ya ode bi aba ba bi o na abusuafo ne ntemuti na mo de kasa na emum de bia Mr Adu ya boa no na yere ne wo bia ma ye behia no plus abusua pani a wadi ade yi na ye no mu nyina atena se ma ensesa abrante ne one Ghana cedi kura kam debi ma yento safi ye won kofo bia nana woni omu hia wa abrabo ma omu boawo eye me bi atena sa opa wasem pe wi nti sa wo bo homode ama opa sa wo hu bi bia na hu se ohun sa se afuto de ma no so fa na hye ne nkura ma abri bia wa ben sa bi na boy ene papa yi ekokoyeye na emfumso ba mu a mefa se betima ya afuto ma afoforo eye ma o ya de ma obi hunu bi o ya de ma obi hunu eto da nkofo bi na me de me mpanipa na me de me secret we se ya afuto de ma sa afo obi sidama obi wa boche wo sidan ni busu ni bie ni ho hwe obi bi company ade ama obi ba ama on na ye manager ni busu ni bie ni ho hwe na adabi na oni ho a company na be ho ade a se ni ba kono o ye obone a one kasa na ye wo dia no hefa na de be fa so I think say akulai story no as say eye afuto de ma yenfo na me de me secret me pese me ma me be hu me pese ma ayi so pass one nipa nya de eso nipa de no better asase so we ni perfume no anya ye nipa ndi atoda ene woni bi wo de sese ye mani pa hu ye mani pa hu ye wo de sese ye secret a obi hu eno wo ho wei so obo nipa ba ku mienu bi kura manea kasa afuru nyina betima be ya dance me ne e wo so okuta papers de bad ma ko bo bi so manana nke bebo apa de mesre sa efa wono na emom me ton sa afre busuan pani ene adu ye bo a eyire se moma yi hia Akoma FM ha na yen kan se na asomdue mra na abrante ne moje mu bresika no yen fa de ma non fa ko bone bra so be se to kan fantu fantu kan so won ne yire ne ma ubusa na o kan se o se me yire ene e ka chem se me mento me bo asiansa o kan se the boy wo yire ene se asem na a case na e bloody because you no ko dia na ase but wo yire wo mad dia ene wa ko bre na 200 million ma na Ghana oba brenya sesika na bra wa bra mu no ati so obi brenya sesika na ma ense se ye man de bra ye kwa ti ma me mra ne ne ntrase se ne Japan ni bi mpo ne be yi aton ade ateka na ye be yi bi ne ade aton ne ade ateka na aboa no na abrante so ti ma bone bra second story I think say evangelist doctor actually ya no bafo aha I think say me say na eye ne say me ye na anyeye because asema ye no kan ntia wu ba ya be bo kwadu no say wo jana ho mfinhia nan ni se wo ne ma mienu nete o ma ne sika mfa hwem kola na e o mu ana ya tata okaka na wasane kaka na de aba na wasane kaka na de aba no matter de ode ayewa eya wo mu evangelist kasa na fidie so ni peti e nyinara se kasa obi ama ka no ma percentage evangelist say 10% I mean say 3 kra obenya you spoke rough o tese o kasa rough enti ebeye den na nipa hu se asema wo ka no wo na odi ma na wo na odi for but won say chiri ya wo ba for ma wo say wo chiri mu yina ye hu say asa wo point yina ye hu say wo point so we needed the explanation alone nothing ye nkase sister ya obeta ye Elizabeth ye yenim ne he yenim ni bebia oba no obeka che say hana me free na hana me tena me nti ya frɛ wo de ne say de okan e ya mpa wo say ya pa na mom e ye weni nti na ma me kansa enya mpa so wo say enya mpa na e sin that is all and need the atam nyantokwa nti mesre evangelist omo modern say obama ye hia Nicholas evangelist Nicholas atipo omo ye hia na yemfa ye ntu ye nim say de bia me kan wa say enti ma say obaba ka say obusa na wa say wonya bibi bon bia da nya no kure ayire so pass aware nya gu ama wo di a wo ye amana nya ye nkura no kura so kura no enwo na me na ma na bia me kasa abano ma fa aware no enya de keto a hye obo aware ya ko fa ba ma wo asemato I know the I am from person be kan okure e bi ye but the bin so gu ware ankasa anti mesre ati evangelist doctor atipo Nicholas atiko mesre o se Nicodemus bomode bra
na ye no ntra se na me so for Julius me mentan Oh, me o so for te se wa me evangelist te se wa eti bra boko ne sisi na by the oba ne hefi ho no na wasoma dwon na ono so asoma dwon na obi akọ ne be SPC Trust Punch drink na make for the ama drinker drinker yemoton drinker vitamin C wom color be any flavor be any so natural into the SPC Trust Punch drink Erade we dey no engagement no we put on the program now we buy any the fie no SPC Trust Punch drink shanin so drink way kama emo say Akoto Enterprise adum pieces Mon Press Royal Ventures we dum na Sachi Trading Enterprise and here VIP parking ya hwe ni mu Pencho Frabo Ventures one of Hinsan Estate SPC Trust Punch drink a drink of the moment 0249017302 0249017302 odepoa ene haw odepoa na etete wakwakwye kwankro wokua enko wodie no nie eno ane sa obekọ Royal Joe Park Natural Clinic wodepoa de yetune ase yetenete eno nti bra oba wodepoa betimi asai ne ma awo na wo pe mesawada wonso bomode ane bra Royal Joe Park Natural Clinic ensanom watom ntinta de hye bi atom eduaba honhom awade mu nsensam de wonya ye Royal Joe Park Natural Clinic wo ha ni na no pomesebra ne ho anwona ga jena jesuom ne ye wo ye bense chedumase rubange ewo kumase ya 0246 189021 0246 189021 koko Marco, your first story, Abrantia or na meraho. Augustine said, "Yeah, oh, brawa bre na Ghana ha enough form. Now, what seem fifure, now where a reakasi a bono, na any power genie d na wadine chi ejano, or wayere, or webusia, nini muno anko ye, or wo. Owo na abesi ntemu na kenye sa nka mani se de o si kana asem no oye ni papa o so hwe ne futuo ene niema wo kyerɛkyerɛ na otumu hu nse ode na chigya na eyeyie ampa so ye woni pa bi wo ha wo de wa chigya wo mo a eyeyie omo sene busua omo behwe wa chiyie obetoto ne emayi ama ye wo saa nipa ne bi wo ho nti na wo hu nse nipa no na ode na chigya no na eye wo wuo owuo ana abetete niema bi ntam everyone ne ntam papa ne de onyi ni boni aye obetena ha nyina wo se wono na aboa no na emom ewo na ba ye nti yesere na yere oba pa yesere wo ye ne wo kasa aye wentumi ni enne wo ne ye ntumi ankasa ye pa wo chew bibi wo ho esese wo ya yesere ye ma branti e mani mfo ni suo enwu so na wo de ni suo go usu a ebe hawo mesro abusua se wayi wo mo afrim oba wayi wo mo afrim mesro e ma no mo ani brade no e ma no mo ani brade no n'ani brade nti na wo ye saade no enyi abusua nsi nchen na e kada ho kyerɛkyerɛ wo mo nioma bim e bi kura na obi de hukunu ka enti wo bie nioma mu e kyerɛ wo mo ana wo kyerɛkyerɛ ye nioma mu a ye te hai ye betumi ana wo so kura obi ode hukunu ka bia no obeba betua enti wo ba men kata nioma so na nioma aba be hawo abehye wo busua ase na papa nani abre sankrofobia mo name no ya ampa na o mayi numbers na free screen me so mo fa nguso first number no 0599 305202 no Mary Akosia Ade 055 sorry 0599 305202 0599 305202 no Mary Akosia Ade and 0245 294307 0245 294307 no Ishmael Haywood inti first one no Mary Akosia Ade second one no Ishmael Haywood enti Marco baby amede so nse abusua na hye yebo yesere omo asemu e omo mrama ye ntena so na ye hunu kwan ya ye beka asempa ato abranti ya Akoma so ama na ono so wanya odo ene asumdwe di atena na we kra no anka me kunu no anka me nyan no anka me ne beku a na anka begu aware no me wo ho na wo di sike kosi wo bi so ebe ye po wan fansu ma me so me kra me na me ya wo yere
wo ba ye mu eden nyame na mehwe wo enti ka me na wo beko anka we ye dia wade gya ye kura be de ebeba nanso ne yire tumi ahye ne nkuran se ni nyina mu no otena ne ho mesra wo mo ema emfa we nkofa haw emra wo na bible se de suntu anam ne so ba no onue ema ne nkona mo so ma haw emma mako ye second story yesra doctor Niko waye bi ema ni bi wo mo de maba aware a na omuru efi ade a be ma ya ama wo mo sama boni ayefo no omunyai de ye me wan se wo se ma ko ubusa ne se eye dan na wotumi de ni din toto obayi maso meaning se be ma enkoda no we ye ti ma wubufu ye no we din etu wo mo so oni wo mo kama wobenya be ma wone wo ma wone wo mo e de na ba ware so ni wo mo atena yie wobeda nya bi enti se eyesa yawo na nikode kasa saa no na mom afutuo kakra mede ma ne se wonim obi na obi frɛ na mpacho onya abotere e ma ne mfa oba ne ho hi entoto mane no eyesa ebeduru time a wo ba be kyerɛ wo nsɛm no na emre kɔ enipa di kan tie wo no ebi afiri so omo entie wo nkyerɛkyerɛ mu yi bi bebre a omo tie radio bebre omo hwe Facebook bebre kɔ wo nkyerɛkyerɛ mu yi bebre hwe wo nua TV wo nkyerɛkyerɛ mu yi omo ante bi etu omo di kan fa ho abufuo dada enso so de wo ka no ehia eti mesira se eduru se bibi sa na metu nipa nyina afo munya abotere na fitiase no mu nkyerɛkyerɛ nsɛm mu na nkɔ ne nkosi yesire Niko waye bi enti na oniema ekosa no wo hwe wo bi na wo bedidi watam sa ya na eya enkora na sam na omo ka kire papa na aye ne ya onfa nche na omra na yesere no obai onya ne kwan oma ne mfiri ni tiri so na ono so asumunyo no na wanware na ware na ne mane de onhwe wo mo eno kwa na ehia ya wie ya da obi ase eya Richmond Herbal Center ye de akurafi onkun no we ye kuafo onkun pa ene ne seminar ne ye de aba seminar no de dware ya fibroid enane sanso na wonamani sansa na nyina beko oba ukọ fichira wote ya fichi cross so wodi ye akuafo so semna fadware sanso na osisi ene ye ya be manti mu adwuma wompem akuafo semna fadware akuafo nku wodi sra eyi etu wonam ya sisi yande ase mari de ye fe utine pa wodi bisra fa mama so beko awotutu beko akuafo nku ne akuafo semna semna ne enku nwanwaso aba no contractors, carpenters, drivers, footballers, corporate workers moma semna eni no ememu abrebia Samdora and Herbal Center some Herbal Center Blessed Eba ewoke wo nyina woke o ena Jeff Herbal wo makasim Paulina Esapon Fico Herbal wo wokonongo Frere Richmond Herbal Center wo benya bi ewo Angel Marketing Department Angel FM ho 0249 186845 0249 186845 0249 186845 Evangelist Marco yende radio se ordinance wa che afutuo kakra na mefa first story no so yenu abema idi ama etiefo ne ahwefo se nipa ba wiase no gidie na doso ama yempe agreement ye ena na sofo kan se me de me no nko a me pese obi behunu mu sometimes ya na ye but the drumre bi a at least third person bi a ugini di enfa dance bi ento ba bi na se na me ya adwuma bi ofie na me de fish akogu yensuo bi eye me ne machirima mienu entem obi anim ba me ba fia na me ka kire onem me third born am se akosua me ya de bi wasu eboa no se da de na me se fish seni na akom seni na maye no fish ni kure ni twache no wa download agu ne phone so at least ono de yes unim sanka branch eri sika yi bai fine o ma me no papa yi o mu si nchen o ba o ne da kete so at least tiare na so me di abo ne sei na kodi papa no no ontworo nto sei na kodi ke we ba ye ko timi gina mu di adanse nipa bebre mpesa ade no se bible mu David ya ade bi na ye me fe okọ akono ho na wo be kai pa so okọ akono no okọ busa de ekoso na ninu apanyin busa ne se wo be ye de wa ha minim wani e den se ni se oso wo dane no hono na nani to bi enu no obusa se nana so obi timi kuma branti ya ugina wo ya e de na wo hene be ya ama no
David as small person can say one in life account and anything be our life account be an agreement must be signed. Was it dear and abayama was oh any and not say Obama ne baba Obama ni fie omu ntiato third Obama na dano ho was any meko. Okay, that agreement has been signed. Yes, to David you call you so okoba when you da homano and you so for besra mu ye bibi sana mo nya saade no eba sana we obai betimi akase ha no ni kunu anka we ankere no e fa ba bi no odi bem de betimi aka bia ma ne duabo na wo so bebo no eno de ba do komra mu a ni kunu anka we ankere no ni kunu anfa pepe bi ankere no so usika wo no ho enti e be ya kwa asamado ne ko busa ba e be ka che papa no so wo yesi wo mu wu a no mu tikasa ba do mu kan ye nti ye be ka che se ka kira wo yire se sika ne de da bank no kongoyi na de ma na brante no osu no kwasam mfie mienu ma Dubai awie pia ye mie store awie o awie pia ye mie store o mu bie store free 7 o'clock 8 ko with full air condition no wako jina mu ahoro kasa beda urade ma branye kwa she ho de osofo niko minua evangelist ye be serew bra wasema de na yaw no yaw de kasa nyini sese wagya asofudie na duabo na piopio mi donya me wo ya me bonu dua ho ya me bonu na se me ya ye se wo wie bible school na wagya na de ye heba no ti mesere wara yi duabo no si nchen na wudi bem na bra na ye nyina ye ntenase na se de wo ka se nipa no why ye biama no ye mfa ye ntuye na wo de wo so wagya na ye fa kwan papa so ne gya no na hwe wo ma ne mfa so me na se Onua TV etwa wo mo ho abasema oba obesan abefa program no ebiem na naire mama the make can say our remunsem na ya na ye bebre but on say ni nyina ye ntiase o we oba na o se wonye hweware oba bia na obetimi akasa awarem mama normal entokwasi ye den akasa twitwe bi beba nanso wo ka che me se wanye hweware ni ma enyeye me problem osofu hu ne se embra ye friend no mama ebufo wo mododo oba na ne wa asem enyeye na ne ye wa asem na in fact ye ka che okra se bra form na nke ye nkasa na mama ye na asem ye a so ma obi timi de san so ensem hye papa no so putimu se niema wo hono ma ha no de nti na abeka se na se wakwa wo mpa mama se no na make wakwa wo a me de me hu ne se awarem no enye de but be ma de wonti me ncheche be ma se mema no wo mema ne nkwa mema ne nyese nti mesre papa no ye besre no ombra sa ware no na ontimi bie ma so se wo court o mu twetwem o mu ntwem na ne ma ne de de on ne wu mienu ne ma dada ne do mo ho se o mo papa wo ho o mo papa ni ho no ye no ma me na sem but o ma ne de mesre o hwe mo na fe de o bia ne enka ne ensese na aboto ye mo mra fi se enkra o mbedi de agya tem de ma me ne ma no kran so ye obi ka kire o mo fi se enkra de so your papa so your dear o stepfather call your papa oni we bia nka ba bia wa dream nka won dream enti ma me no homework ho kro no kra wo so koye mama first story no mestre oba no so oba no na nka ba ma no free mu na busuafo na ha no e na o mo se japade ne de ndo mo mfa ma na menye sure say sa me nko to won ma gene ma boso aka ye beka bia ma no say ye den one be ma na abre e na o mo bre so akatua na bia be ma ne free mu odie mestre so oba no mbra fom e den ya be ma ne se bre men o so hu say no discover etu wo mu adanse die say at least no discover kakraba e na oba wan mansa pan o mama o de pepe nyina di adanse say o discover ye be sero bra fom ye so kojo mo ba Onua TV de kwa akiri at least wo hwe bia wo be hu de ye me so fa ni sika ma no no so ntimi nsha brabo fo frase na ya in fact o mo TikTok for na no mo hwe no mo Dubai no o mo se nya asem keto mama enye easy me sha ma no mbra for me insist ya me ensure papa na naire aya Akoma 87.9 makoma mu nsam dwumadie no eno a ene waso eguso a wutie no mabedwafo ena wote wo mo nka ne sese de ye nkwe na meni mi nya be man kodi nkomo ewe ni da so heba clinic be me na me mo ha ya mini aba every family mu ewe ni da so heba clinic every day boko Maa Akos ni be hu se ani mani age no kwasem erwade gusu hira ngo ponso hira ewe hu se afeedi na me ba ya na me hwe udin so fa paper na paper bi de ntwere nkete ba be hu ni nyina no wakenkan no kwasem no kire se edo na wo nom na agewa ampa agemi ampa
edi kan wani ye edi kan fa na se emerade na afenso no baby a me majumafo mpanifo bia so me chia omo Dr. Elda Osu ene Dr. Hwiye a omo da eni da so herbal clinic ya so omo da no na se bia kofa by for no me chia omo baby omo bia nema ene doctors me chia omo baby bia omo bia ma mani kan fa ye number nso entudwa na ne a o tie me no ye be ka ani hu asem intini ne a o tie me anade a o hwe me no o wo sa ha oni bia wa frɛ na afi woni ye edi nkomo 0559 90 12 34 0559 90 12 34 yeah 34 yeah 0540 86 42 32 0540 86 42 32 man pempi say me ba ya na me ka enidaso herbal clinic and that's herbal enye bibia na ye no hono ye ani eni ya na edin na sanso areho say obi wo no ma wose mani yare dia no anedi mbekọ wo na se wunya baby papa e wose wo enti ne ya na wo kasa obi timi dwene ani ho na akwakofa pressure e dia be no obi timi dwene ani ho wose minidi obi ho ano wayare na ode akọwo maame papa menua be ma wo temeka baby bia obia no so wo how mu bia tutu na mo ne bra eni da so herbal clinic so ba kuma say ya so ye ne ye wo kwada so estate ye ne estate park no eni din hwe ani mu baby bia obia bo modern ne frɛ number no ne ka baby a wo kire ye branches nyame adom ye ba ye nche de ne so ye branches no edoso ye obi wa Accra ye obi wa Dambai ye obi wa Tachima ye obi wa Goso ye obi wa Kumase baby biara o tie mi na wo hwe mi free bia no fa number na egu screen ase no na frɛ na ewie na audio wo ma wona yen achi Akoma FM mo bi beka say eni yare mu de hen na meka ehun asem obi wonu ma na eni no osori anopa o say ase obi abo no na eni no na ahono na aye kokọ na eprunsuo obi wonu was Mako hospital yesi glaucoma na o mani ni so me de adragu so a enko obi wonu ma was cataract ana ete me de adragu so a enko ana afekwa doctor say obey me operation enti me yam hyehyeme mpese meye no kwasem ne say ene enegi sem say nida so herbal clinic oba ya so ya yemfa aduro enwu wani so yeni aduro a yede ma edi agu wani so ye de ne ye aduro a onomakọ onipadua anim na akọfa wontim na abo wani ne so ababe so adwuma yi ama wani so ate han obu onoma say me no tuo ya me hwa win o say me hu nipadua no so ne ti nanim de me hu ni ye mi hu nanim ye na be de wo hu nipadua abra wo hu nanim ye obu on so say ade ben me a me hu no ana sa ade no wa akira me nseda ensu hu no ana kane ato mani so na mani me ya mentumi empeja mani tumi kekam eye me hene saa ana se metumi posa me na mani ayekọ tutu ana mo ne brenda so herbal clinic oba ya so ya ye nye so fitin se wa oba na yesi ye ma waduru akọ na ebenya abotre ayemhwehwemu because nie ho yare no ye onoma bebreba efa so edeba ebi ye asikyire yare unya stroke ra etumi mo wani se unya infections mu bi etumi mo wani ese se eye hypertension eno so etumi fa how the bro eye koko eno so etumi de how kese e de bro ena ne kese pa no obi ono ma wo se me call hospital doctor say menya trachoma e de ne efa ne trachoma ana se menya corneal opacity ede ne efenisa mama obi wonu ma osori a o say apollo no de aduragu so a edu na de udigu ani so no e bia enye sa hawo no ana se nye na akade a wo se odema no obi wonu de adu ne begunu ani so anso onhunu hwe bonse na ni asise no na ahonhono afi so fe na ni achi se na bonse ase eho na hono na eho no tweba ka hunu se wonya infection your chlamydia yare no etimi eka wani gonorrhea yare no etimi eka wani obonso obana na ni abansuo man se be milk no o se medanya na ye na ye mesa ana se ye metana mintumi ambie mani ni ye so hu sa de we se tutu ana mo na brain da so herbal clinic na oba ya so ya ye be yan hwehwemu say ye infections be mane oba enna enhyiamu ena akwakofa ba ye betu ase e de ama wo enye se oba ni afa adrowe e de ama wo abra yentumi enye hwehwemu ye benya abotre ne ye hwehwemu odu onum so a was infection no me a me ne oba ehyiae no e bia me ne oba enhyia na mabɔ me ho ban
ɛna akɔfa infection ɛbɛdɛ no manya ma yɛnka hu sɛ mpempii no sɛ ɔno ɔbaa kora ɛhyia na sɛ ɔbaa no ɛwɔ fanisa na bɛrima no ɛwɔ namu nsayare no bia wode wo nsa aka nsuo no kora na ebia wonim na ade apo sɛ wɔ ne sɛ kora ma wotumi nya ɛho sunsuanso ɛwɔ ni ba dodoɔ na nso enim ɛno na ɔmo sɔre a bon sɛ ɔmo ani no na ayɛ pink anasa ayɛ red anasa bon sɛ ayɛ ntentan man bon sɛ twa nkyene akɛse ɔbɛtɔ aduro sɛ ɔde gu so nti ma wahwɛ sɛ wodi aduro egu wani so ɛwɔ abra ɛnyɛ na kandeɛ ɔsɛ gu so a mi hu hwɛ afi na ani kora efra tutu anamɔ ne bra anidaso wɔ herbal clinic ɔba yɛ aso yɛ a yɛbɛnya abotɛ no yɛ nhwehwɛmu sɛ yɛ infections sɛ yɛ sisiyareɛ sɛ yɛ kooko sɛ yɛ den deɛ di aniyareɛ no baa yɛ bia ɔba yɛ aso yɛ a yɛbɛnya abotere na yɛtu aseɛ ɛde ama wo ɛnkran ɔba yɛ aso yɛ a yɛwɔ ɔhwɛ aso yɛ a yɛwɔ tabora alaji walako junction ɛhɔ noma ɛne yɛwɔ ɛna Kumasi nso yɛwɔ kwada so estate ɛno nso ahanom ɛne yɛwɔ nti bibia ni a wode frɛ namba na yɛgu aseɛ no na ɛne yɛ ntwetwe nkɔmmɔ wobɛka sɛ nda so wɔ herbal clinic ɛne yareɛ nko a ɛna moyɛ ɛho adwuma daabi ɛnumka sɛ obi wɔ no ma ɔsɛ fibroid ɛwɔ mo so fibroid na ɛde ahi bia mpempi obi wɔ no ma ɔkɔ hospital a yɛka kyɛn sɛ wɔnya fibroid a ɔmmisa doctor ne sɛ fibroid mu di ahi ɛna menya fibroid ni obi wɔ no ma wobɛtumi ɛde awo ɛyɛ nyina na ba so a wontumi ɛmfa ho wobɛtumi ɛde awo na yɛ wawo mu no ansa ne yɛ yama ebi wɔ nso a wontumi ɛmfa ho ɛna obi wɔ nso ne bɛma ɛne ɔba ehyia na ne ho nsuo entumi nkɔ ne ho na asan so aba ma yɛ wɔ ha obi wɔ no ma yɛ frɛ no cervical stenosis saa ɛha we sei no sɛ ɛba nipa na sɛ ba ɔba so a ɛwɔ sɛ na wodeɛ no agye nsuo na sɛ bia bɛma ne ho nsuo entumi ɛngye wobɔ sɛ ɛpem a na asan so aba bɛsena kɔ ɔsɛ me ne me yirihyia na sɛ me ne me kunu ehyia a ne ho nsuo no entumi ɛnkɔ weenum nyinaa yɛ infections sɛ yɛ stroke asikyire yareɛ mogya brosoɔ stomach ulcer ɛka no yam kuro no anumka ɛyɛ fibroid sɛ ne maka no anaasɛ hernia na enkwei tuana wona brain da so wɔ herbal clinic na aba ya so ya yebenya abotre e de ama wo ye no bedi nkombo na abɛhwɛ machines apapa nso e de free amanone aso e de aba ya pom de adwuma efo mu ni mo de ye nya abotre aye nhwehwɛmu no e de ama wo amwa hunu ye yi ni padua no ato screen so ni a kyerɛ baabi a ɛhaw no ɛwɔ na wo nso wadi ɛho adanse ye ya so ye sɛ wo de awerɛho ɛba o mfiri hɔ nom na wo de anigye enti na Awurade de sɛ adi no ma yɛ sɛ anidaso wɔ herbal clinic anidaso ɛwɔ hɔ ma wo ɛmfa ho ne sɛne wani na asi asɛ akwakoduru bia obi wɔ no ma nani ubon sɛ tuntum na ɛda so no na ɔno de fitaa ɛna ɛtwe ba so ɛba hyɛ ase ne si wɔnom ketewa bi ɔmpɛ ho asɛm nka me nua ba me nua bɛma me maame me papa me nana me srɛw sɛ wo hu saa haw ni bia ɛnyɛ aduro na wɔsɛ wodigu wani ne so bra ɛnyɛ aduro na wɔsɛ wodigu wani ne so tuana mo brenda so wɔ herbal clinic ya so yɛ ɛnyɛ saa bɛtena ho na ayɛ kɛse na afa wani tuntum ne so afei na nhunu adeɛ okɔ hospital sɛ kokoye operation eno sina dodo na isro no enti tuana mo ne brain da so herbal clinic ye number ni bio 0559 90 90 12 34 0559 90 12 34 0540 86 42 32 0540 86 42 32 emfa ho ene senia wa ho boa esitie bia sesika ho sesika no enim se wiase ayeden enida so ho herbal clinic yesi tu anamo ne bra de wo benya bia no ye benya abotre ne ahwo ne ama ehundro se na bia wonso bekọ because eni yare eya eni yare eya susu ampa se obi a hwa ade na nko ade wontumi enhwe bie eho awerho kra betumi akum intima de wo sa ha ne bia no ontu anamo no brenda so herbal clinic ya so ye ye benya abotre ne ahwo ne etu ase amenani no ayese akra foforo ni ma me di besie no obi won ma maka enamu yare no de ni yare no eba obi won ma obewo akora no ka hu say infections ebetima tena so more than 20 years more than 20 years na wohunu ye obewo akora na akora no benya 3 4 5 months 6 going no obo say nani no aye man ontumi ente na aye say ensuo bi ewo nani so me so hu sa tutuana mo ne bra in da so herbal clinic me de ma no secret ma me so me wishe miama soreba Patricia Minta Aferi happy birthday our House of Jacob Chapel
Crofrom. Make sure baby I will be a. Nyame insha papa odi akwene da so he back clinic aba. Na Naire Alaska Star Enterprise. Mama Alaska de bia meka America UK baby bia wallpaper papa de wo pe bia kwa Alaska. Mama I'm sorry them. Wa wo fie kra and a restaurant baby bia wo bia sa wo pe wo dem sisi wallpaper papa de kwa Alaska ho. Alaska e wo Kumase edum Mrs. Anoche Plaza wo ben Prudential Plaza no for 055-411-4878 055-411-4878 Flora disposable handkerchief. Mama Flora dear on say enye de bia na obetimi ekra hanky. Unya Flora ni bia baby bia onfifre tiwa na eja wo de pepepe wenim. As a lady, as a gentleman, unya Flora ni bi kra ebetimi aboa wo. Enu nti mesra wa da bomode ama wonsa enka Flora disposable handkerchief no esha baby bia ye wo facial tissue, toilet roll, multi-purpose towel and afa neck pins no so e wo ho. For distributor e wo 0243 033 033 0243 033 033 Top Choco chocolate spray. Mama Top Choco no de bia me di ho adanse. Unya pan no ene breakfast open tentem a unya pan no a opem na de fefa ho a ene breakfast there we na gentle kama neat one na wedi. And a Top Choco milk no so. And also so e tea kama pa ucha na de aball pan no so. Na no ana e ko no. Anunti we fresh 0243 033 033 0243 033 033 wonsa ebetumi akabi. Fetus bamboo toilet roll. Mama fetus no bamboo we bibia ye fashion fry wo de ya enchokio we original kama moton o ya ebim betete nka o zenye bari ni bia we moton kama Anunti companies afiafie mo ba ni kwasku amesro bo modian man fetus bamboo toilet roll brown kama ye mai mu ye na wo de o wankra na apebia tu a 030 222 4843 030 222 4843 0244 310 620 0244 310 620 Yawo ata Nkwakwashi LP Road Industrial Area na bra na ebetubi ekoton Dr. Mafo Eba Clinic. Mama Dr. Mafo de sa wo pa wo a nso obi ho kwa aware asa ben fie du fie nan na awo krambai okọ Dr. Mafo no ma mami obehwe na awo ho nsensem no wanya bi akra wo na ekọ 10 years 5 years akra ne nante bra Dr. Mafo na omboa. Dr. Mafo Fertility Herbal Center ye wa tonsu esreso atie bisaba se ye ben Presby School no friend 0244 411099 0244 411099 Dr. Mensa Eba Clinic. Mama Dr. Mensa diabetes me say yare a ontimi nsa eni yare on the apart from eni yare kidney diabetes pressure edeba de na wo yare bia wo bia bra Dr. Mensa no. Bra Dr. Mensa Eba Clinic Samink Retmem Herbal Powder. Mama me say na nkra yeni akra bia wabon wo obi ohana na adwene na ada nya retment we ni bi na no mama ebebo akra na ma na adwene abie no kwasem papa Dr. Mensa Dr. Wonder brain na yade betu enkra medina zongo junction man FM dan mu kaso a woni nsane asine high school hwani Akoma enka ne ba bia kum nam no takraze woni secondary college hwani mu sunyane Presby Junction Municipal Hospital hwani mu takwa oni Dr. Force na hwani mu go so main lorry station do ko no fin oni post office hwani mu Fred Dr. Mensa Sisia it was 024 5958768 024 5958768 Fly Away Travel Consult. Mama Fly Away na ene de omode aba on say World Cup na ya beba so enti carter no upe bia kwa ene omo nkodi nsawo so ene omo nkodi nkomo no omo mbo no omo ntimi emfa wonko mama ene omo si Italy ene Dubai so aba 1 year working permit be hu omo na ene omo nkodi emfa wonko omo do betu kwan dodo wa ide hia ya birth set no passport Fly Away ye wo Kumasi Insign Bonsuum for 0543 888-773 0543 888-773 Dr. Gbedem Herbal Center what the Gbedem garlic mixture no aba
na eno de ya de prekasa lime and natural herbs mama also obi wo ho ana na fuso obi wo no ma na sade nko an egu ne yam mama onya nya bedema ne bi no ma e be twetwe sa na ma ne nyina wo na ma yankasa wo kwana na wafu aye dotwe sa stroke nso etuase big man capsules mama eno so ye meme edu ye nya ka big man da no so be ma ne ti mo aye mere be ma o maso ana ne ti ato ho ne nyina wo be hu bedema eno big man capsules na betimi aboa ama nkomo ani mo aye den afi wetimi apa adwuma yie bedema ko capsules ne de koko etuase de eno bia no yem nso atim eno so etimi eboa no bedema ladies capsules eno so ye ma de esiesie ma ete ho kama na etieti ahemfie ho no ma ne chacha ho ankoye fin goddess powder ne capsules ne de asthma yade no ebekọ enkro kanshi na wa drugland tinatal herbal center mo benya bi enkrani ashaman fonko ecos pharmacy redema pharmacy kaneshi ene kaso afọ mo benya bi tribe of Judah Fred Dr. Bedema e was 0248 0248288788 Ernest Eba Industry or the Ernest Ointment. I know na na Pastor Julius Ekano ye cheche no wedding na se ba bia mama nsansa obi wana na wedding na ni nyefe unya Ernest Eba oni bia betimi atu sa na ma ni nyina efri ho no. Okay, na awake natural capsules nso eno nso eboa ene mema nyina ema wa hoden ema wompom ye den na afi wetimi akọ no wa no kwasem papa pint oba wo ya wo fichi kromu ya wo enemu nsan ya de be ma wo so sa mo sanum awake natural capsules na ye ni pedua ni mu adwuma Fred Doctor e was 0245 079915 0245 079915 Enkel Cancer Drugland Kinso Keba Repash Ventures Tenator Deba Base Life Pharmacy Nisif Pharmacy Rejoice Mobenya bi Okofodua Gapson Delight Drug Right and a be North Pharmacy Nkoko Owusko be Hillside and a be Beef Pharmacy Kasua Tribe of Judah Mobenya bi Kumase Danieba Mr. Kwalena Kabme and a Chris Kenso Mobetumi enya bi Oshane so wi say Joseph Fashion ono and Ashamata de kama free Wada education fiada so Joseph and na emame wo abrochi memu amane nya how for measurement ma Joseph Fashion obepem pam na fe ya de abra wo ho na Frejo e was 0243 433 465 0243 433 465 Joseph Fashion Bajo so she's there and I am tea kama way me moy a rake and ya bono conro all back and a shameno she's there e wo Kumasi Sports Stadium one Unity Oil and a shanimo for 0249 155 776 0249 155 776 Caresic Ventures at the Zahara Mission in the G Capsule Saba mama Zahara Gino unsa be di o ha na sa gugu na be ma no maybe o ho so na so kakra me say normal so be so kakra be fi wase aba na de nka wo mu no eya na enye unya Zahara ne bi no no ma mommy ebeboa what is Zahara Mission no benum G Capsules no enemu san ya de herabasa mamini kan fa doctor number ma wansa 0246 348334 Caresic Ventures 0246 348334 Zahara Man Capsules mama eno so be ma ne huni ho ene be ma wokọ aware na huni ho ma no betwa fa ho sa enti be ma wo so onya Zahara Man ne bi na afi wo no no na fe hindi aba mission de malaria fever typhoid diabetes wona ya me so e balance blood pressure no perfectly eno nti Fred Doctor sesia kafefe talala mama kafefe no so ba o de poa enemu yare bia mama etini esesa ma onse obabi wo ho mama onte de obabi ono ne be ma so ni atenka ni nyina wonya kafefe ni bia ebebo mama be ma bi wo ho na ne be ma ne so ete wo ho no ma be ma de eye de na wo be ma so te me so ni nyina enye e wo se wonya eye kafefe ni bi na ono no mama be ma bi wo so an nkomo no esua etimi emfa wo awomba me so kafefe ni bi no Daniel ba kwale na capitans madam bo so who's for Harriet kafefe woman it was 0207 183 819 0207 183 819 Dawood Eba Hospital the Dawood 360 capsules mama 360 no de da meka ema be ma wo ho ye den Dawood 360 no mema aduro ema create me nom enti e wo se ye nyina ye kopa bi wo pa ho den apomuden emu SCPC tadia no akọ
pɛ da wo 360 no bi ano wo wi a dai wo ointment fetwetwe wo apɔ ne wo apɔ so fa bi dobra sa wa na fetwe a ebe yi onwa adwuma yi oba wo be ma mo de no Herbal Pharmacy shop nya na friend 0244 886437 Akoma FM 6437 na Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services. Mama Grace Gift prostate cancer awo ho nsem mama fibroid on say fibroid ha ma pa stroke yare ben e na adeko Grace Gift ontimi ensure diabetes hypertension yare bia odeko Grace Gift obehwe ama ho kuma se ohwim school junction wa ohwim barakasa mafo road one yewo new achimota yen kran petroleum bangaro e wana abehunu yen friend 0543 320030 0543 320030 any mame mosoma health alert clinic and so there yase wo mense Akoma FM diabetes na hypertension stroke and asa when I was sciatic typhoid ulcer prostate we ya na wo nam duan mu ya untimo twetwen wani so bri white untumi na health alert clinic enfidie ne doctor for ya kache ene wo Medina yene post office no Medina post office one ye be First Atlantic Bank Ashaman for yene Queen's Hotel hwenimu Kaswa Crespo City Junction free 0242 518893 0242 518893 etwa ye waba ye ba kwa homane so abrantie we na mesia no he enne die besi munni dance ye mame sa medisika sei akoma kwaku ene wafiri mu mi pacho en dabi ni atie ni se ma no oyobi a osuro nyame ena oyobi nso a woye na ade on pese obi be ntimi dis kan man no wankan chiro bi abet ne yire no ena ne ni se ni pacho ne yire ni ye friend sister adwamoa pacho ti ne yire na enum se misika won ni kunu ni wo bet sen scanner dodoa ne de mintimi nkyere se ni kunu no eka kyere no ndie mintimi nkyere ekwan be so na wo fa so edi sika no ema kwaku a wanya ne ba bi kure koko krache wudi bomu bai ana wudi ne kakra na baaye na akodu 20,000 okay ma scan man fa mu Akoma FM se bosumi so ani emenya no me bobo ano a na me makwa sende na me di amano ti mi sende a no atwera to ho no afra me o si me no afra me kwaku na so afra ne sen ma afra ofayo ti o si kwaku ma atwera to ho sei me so me maka se ane mahu sanetie uma meti ase bacho se uma me oti ase bacho ma meti ase papa ti ase wunu anom ye sen wunu an ye yensia bet me nu afiri mi aka enan wunu ma me ni na yesen me yin ma me ni wunu papa ni meji o mu nyina di na ye dan ma ne atie ne se ma no no pe ma asem ena ono nso enam ne so na me di tu kwan no because me na me yenu adwuma ti akwanya ne beda ho me ye tama me yenu adwuma ni nyina ona na me di misika e ma no mane de to e ko pem se minya ska na me de ko ya no nti na me ne mane de ne ye cross na adan so ubetumi ni obi aye close but wuntumi ni nye close wa se wankase wobusia for like o mame a wo o say ebeside na onu obi aye close a chen wo mo ana problem bi ho ma problem ni ho mini mame ni papa omo do me omo men omo be me enti ade na wo trust eye wo fa yo edan wo mame no papa na obusia ma ne atie ne se ma no abre nyina wo frɛ me e mama futuo tama me ne ya adwuma ni nyina se mi mama ni na ho nti media ne kura ye ba ko me de me wura hye ma ni mu se da chi bi obeboa me elintra na ma me di misika e fa ne so no okay wo ho no na wo te se wo frim ana wo ba Ghana mi pa cho me wo ho na mo frɛ me se wo frim wo mo na frɛ wo mi pa cho me ma me frɛ me ena me na fofo nso e frɛ me ti o mo frɛ me me kura na ma ye worried yanko o mo frɛ me na ma ye worried because nhihye na me ne nhihye ye no abusuani ni ne yiri ni ti o mo ka se ma na frim
me kura me kwa adwuma mentimi enye adwuma na me sika na akodi ni ho no because me ni na anye hihye bia say me ba say ni say Akoma na me nim say bia ode kwoto bank ana say me ka so mfa nkwa ye adwuma no ada say ode kwa ye adwuma no timi wo ho nyina na me yam hihye me oh na wo si oso ode sika ne kwa ye di adwuma. Okay, man, media no tokoko. Okay. To media me ka kire ni se. Satan no so na ho kire wo ho. To me ka kire ni se. Oni di on first ka no enye na adwuma. Na mfa so no on fa so no ntinya kopon ya adum na me ba bedura. Na ma beji mi sika no. Usika bottom. Mfa so no kra de nka wo mpe. Dabi. Na papa na wa ya ma mi. Akoma na me ba ma beji mi sika na obo wabusuafo bia mane se wodi sika bre ma ne dia man kan kire obia ekopim tama owu ye no e na me yi secret ni na kire maofo ti tama me wo hon maofo na na etu hu anamo ti omo ka kire me se agi se miamu me ba me ba ya no so up to now bibia en kire se omo diska ne be ma me because almost say obia eni nhihye na amene ne ye se ada se ye no kure ana se Akoma FM. Hello. Yeah, I'm so penny yam wa ba Akoma FM. Achome Josu. You rebi edi asema beda ye friend Augustine Damte na o chese otu kwan na otu kwan no na chese eye muni a wafiri mu ono na ode ni sika ebre no na okura ema no na ofiri mu no awie ye na se abusua peso 0322498036 odi ni ba bia frefre Mini aba ko ti aba bi kwata papa mini aba ma so ma santama pon ko fi ase no ta ko mini aba ma me mo wa hala me mo muduma papa woni wa begafo djumadi amudi so ye ni ba na me cha ko fi ase na na brago atolo so ati le ba ton ni Mr. Piomo ehwe wo dembe tie wo dembe mini aba me ka tie mini aba ma na ifika ko di papa na wo free money say mini aba bo nya abotre na wo ti wo kwa godua na wo bia wo di fika ni bi wo bia wo ye bidan bia papa no di fika ni ma no nse wo bia ni mu hwo na papa ni fika ko mu bi na so godua na bushafo na asese a wo na akwaji fika na free udi fika ni ma papa no na busha ni bia ni bi wo ko busha ni ni bi na si sia wo ko aso ko godua na wo ko godua ni sei eta bantu nya abotre na o dia ba kuma fa mama ko she program so bi onya abotre pa no mra fom so ye se dia bo semu a ubodua emre bia entichire wo bia se tinchira osika kata bere da so we sit na dia ba papa se kan ko di o sa ko di ni wonu eti wonya abotre nye bushafo ni France na de bushafo be kana ka kan mo me pama wa no wa pa me dia bon die papa ubodua na enye ye ena mi papa sofo no yesra no o sofo o kasa su bebe udua de ni be dem buza sa de babu o dia tuna tia na o wa se mi ka wo mra na e ma me no mu ni se ma me no wa mo papa no kwan bia so wa ka o ba mo nya ma o di flat so a wa be try ka wo de de nte se papa no be di wo bia o mra nye su nti na se na gu fo de ye fa nya bibia insha papa ma me fa we entwa to we di ni ba bia frefre papa o fene o su kan sa pita me ka se fi abo kwa se pa se yo mi ra yen kwen mama pa se bi ka na na ka bi kakra sa atlan se le nya abotre na ni mo bi ni pa se papa na wo ni le yere ba almost you could consider the pain enti na se se na na mi re hu ma dan fu bi to kwa wa dia di si so na kai tira na yere da oba ni mi hu bi nti oba ni enti abetele se sikanti sa bi di ngo se o fedi the rest are anyone I mean, in sharp papa, you're not famous in a soy yasne, where the piling capsules and an ointment number cocoa hydrotetare. One nom a capsules na a tutu coconuts and a shiko when you were yem. Now, for ointment and also the faco conisua, Nina Eprugu. F 059 6047 059 721 6047. Aha, and your diacomen some Jimadianis meeting at the Maa Akos Sabre, the Busia Penny, Samia Champon, Bajedra, nor the Agudiamun some at Wasso.